we kura na so ebi na enafu no be odo ye no one ebinim bohye nti bi na obi kofuo eda be bi odo ye na no obi agapade enafu ho no nti wankopama no a odija tumpe ebehye akohye obi agapade nti afi na nso so obefa to no ho so ene be na wotwe mienu mienso de kwakopama afuo ni nyina no yi ya no ano nyina se be ya wo hye a eja ni ntumi ntere enkwahye obi afuo ma na ho nkokere no obe sa adwuma we nyina wie ansa no dija akoto afuo num na ohye wie mpo a eno akikura no afi na de ntumi anhye papa no nnua no den ye bi wo ho no ma ntumi nhye ma entorase enti obepam ni nyina yi so nkakra boaboa no firefuro num se be ye no bae no pese odua no obetumi adua na wadua wie kura no mpokura no pani yi se wanhia nsu a no ba ni bi wasa osan di nsu gugu so right kakra na nkusi etubi ma madua kokoo na aburo ni ade no wonim se de tie na nkusi etube we na yedua foforo wo mu na ebo atodwe ni ade a kopem se wo besan dodo ho ama no bae na banse watwa e de akohye senso look at the process abefamu ansa na watumi kuani atumi ya adwuma wie sana brabo ne tie endu pese obo bredu akira fa brabo ntoto kuani a wakoye asase ye kwaya fi no bebuo ho kakra be hu ne se ena se mekura medu animo se anya ne sane ye se be prepare ye ho de a opani bebia ye kro ne yenu ebebu enem e wo mranka ye kwachi wo so no nanso kusie nti edu ho no mo na wo so no ba ne wonam mabu enti wunso de ntumi kura nkwache ne osono nso na wunya nanka nam ye mpenam bia bio because enim se osono na yabo a wo so wiase nyina eno nanka wonsa kan kra bebo ne ko wi eno so na ye nya abotire nti ye bu enem eno bebre no ni nyina ye bebu bebu obeya ne mo bi na akwafa yade de abrew babia se obo bredu no ntumi nu na abra boye basa obokwa kodi sikani brechi wakoye scam wakofrodu obi ne ya chew onhyehyɛ pa de wanim ne branka bebo nyina no atwatia afi wo hu be kyere wagapade be jafru nsem happy na so is about time say beto ye boase hyenkani a wokokuma se de okota kurade enka wo yenkakra nkra de passengers iko yanka be san fa foforo abawo anwo pepere nti wakoku hu okwam wakoku passengers sisi no wankudu ni nyina aka ho enti yento ye boase na brabo no woto boase ma nyame kwan odi anim black no bia wokobia na obedu se wodi nachi te nyankopon na ode wokɔ enti ode ne nu ya unu ye enti ye hu ne se nyankopon bi ne di anim yento ye boase na yedi nachi di a ode ye bɛkɔ na yedi mebe ye kro no ye bedu na ja sabrabo a ye bɔ no se nyankopon ka ye ho a ye bedi nkonim yo sure sa na brabo no be wie ye pɛ sa na tie se enti sa de a na wa wo de wo pɛ ne wonyansa de a opani emwa wo wundu nso we do nya sa so bia me kwa mi amefo so akudu dia bra kwabra mfa nya dia bedu kra enti ese yeto ye bo ase kakra na bibia ko na dia ye bekwa akudu ti ehu nya pa kakra ya erade die bedu kakra na kokodo no musuo nyame aye wadom na wo dia busua ne ya fan ye da nyankopɔ ase bibia nko kama na momu no ebia na wo dia nte se ye mu bi dia to bo ase fama ewurade kakra wode ba akudu ba bi o se oduduru kodwo amoa mienu wei won ho asem aboa chichide ana aboa kraman twedi ampon ebo samwa mienu wo makraman America achichide wo man America sure kraman di America be kwakwa kodu ntem but with achichide no wo de kakra obe kwakwa kodu honom that means abraba ye bo no esuno obi ya ne nkrabia ne hyebre wo bi die ba ntem wo de ntem pe be kwakwa kodu but won so no kakra ukwa obekwa kwadu with time you also get there anakodwo aya ne ye pere ye ho wabrabom ye pese ye nya ye ho ntem we want to get rich overnight na me hwe video bi na me hu se kraman ene achechede ne aponchu so odwan so a na wonom ekwowosa ye pede ne ni ate a obetumi aboa pa no mapatumi akwa ama no abrabo ne yentobo ase aya bisa ho se aboa chechede se de wonante enu nti aya otumi ekwe kwantenten ana okopa yes oko enwa se de wote enu bisa ho se na enwa yi se de wote da be no betwa fa na bosa kodu ba bia wokro nanso enwa nante kwa akiri pa wo de opa fa nwa atufie na yi wani ma no na wo de wontene mfiri ni konkonum na wo mpinhwe wo bepa na chi akwan hu ne bio ba bia wokɔ ne kakra beto wokopa sana brabo ne tie obi a wopere ne ho abrabo bia na ya na obesi abrabo achi wopere ho a usi abrabo achi brabo no enyansa titiri so pese odi ya titiri nyam pepere hu no eyenim dia wo de bobra no wo ma nyankopɔn kwan wi a afia se wonya nim dia eye krogen
nimdeɛ a sɛbe ɛnyɛ adwenebɔne nimdeɛ ɛno na bɛboa na gadew na de wakɔ baabi a wɔkorɔ nti me deɛ sɛ obi tie me anɔpɛ yi a metu no fo sɛdeɛ abrabɔ no tie bia no ɔnkɔ fam bɔkɔɔ na ɔmfa ne ho ntoto nipa a ɔmowɔ fam bie obi yɛwɔ no no wahu na deɛ bɛpem ne ebi abubu afɔ bɛpem saa mmere wantumi anante ebi nsa yɛ kwata ɔntumi nso adeɛ mu na wo nyame ayɛ wadom na atumi kɔba nya bi di a obi abankra ha no bra kɔba na lifetime nyina no ɔntumi han dan da wo I'm telling you obi atu kan abɛdi power nkran over bed say be 20-30 years ɔntumi han dan na mu da wo yeah obi abɔ ne bra nyina lifetime ni nyina abobloshi enua dan no mu hɔ a nka sabe enti sɛ wɔnya nipa wo ɔyɛ nipa ɔwɔ botaye enti ɔde te hɔ but obi nyanya nka sɛ deɛ wɔn so wote traza ko ni is the go no ko wɔnya bi anko pɛ obi nya waye nanso nsa deɛ nyina nya penti no obunu ho sɛ ɔno so ɔyɛ guy yes baabi ɔwɔ bia ɔfa ne ho so ɔno so yɛ guy bra wɔn ɛsɛ ɛto yɛ bo ase me ka kyela ase me kae ne ɛda nneɛma bobloshi wo me tena bobloshi for almost by the say approximately by 8-10 years bobloshi nnuam hɔ yes na me dental bo dan so sa abrosan obɛfo akɔ soro na bra kɔbra na edwaye a yɛ da ne top na wa bɛhwɛ impru ka wi nipa ne ade a so bi ka kyerɛ me sɛ menya sika de aha dan a na nka me nginde because na hwɛ baabi a yɛ free ba na in fact ɔkona no ɛden nanso no ewie mu nya nyankopɔn sakyera na saa na brabɔ ne tie yɛ nante mu pɛn enti yɛ no bi no shabre sesafo de yɛ ne yɛ kasa yɛ nim baabi a yɛ free ba ɛne nsɛm ne yɛ ka ne sɛ de tie yɛ de yɛ ho yɛ hwɛso ma afoforo na nyɛ easy the life wasn't easy for some of us ya bere mu pa enti yɛ bɛsrɛw na to bo ase ebia na okura de wo ba bɛ yɛ poto okura na bɛ yɛ sikani ma busua no but wan to bo ase abɛpere wo ho saa ebedu baabi na bɛ yɛ uturu no untumi ndo enti yɛ nto yɛ bo ase bibia bɛ fine it's just a matter of time okay right it's a matter of time yeah bre it's just a matter of time with time and with God all things will be possible kwado minim sana pen krata na yɛ krado but nkomo akra ho nkomo ho sɛ work up no endo amu wie endo amu wie na nsɛmpi na ɛwɔ hɔ nom yes nsɛmpi na wonim sɛ emna ba bɛhyɛ wiase nyina go kansi yɛ world cup no ifia ha nom yɛ prediction wɔ ha sɛ obi amfa na dwenkyere ma na yɛ ɔmo nya nhya ma akyena ase kora na ɔmo nhya ma kyese na ase kora ɛna obi apredite yɛ en ma ka kyerɛ kovitela sɛ wontwa video ni post ba pem sam de maintain nka sɛ de asofo no bi gye ɔmo ho me na yɛ pɛsɛ yɛ kyerɛ wɔdo mo sɛ edu baabi a Nyankopɔn ɛyɛ ne ma ɔyɛ nyame yɛ nsɛntwɛne yɛfo but sɛ ɔno nyame ne ka na waka sɛ wɔnka ya wɔnka ya me Nyankopɔn anka nkyerɛ me sɛ menka sɛ Spain ne be win World Cup no that is the truth of the matter ba ko bra metena ase ana mehwɛ national teams ni nyina ana mehwɛ ɔmo leagues na ɔmo bɔ no ɔmo leagues na ɔmo bɔ ɔmo kuro mu no ana mehwɛ ni nyina ana mehwɛ player to player me pese me kyerɛ sports team for ne sɛ ɔmo yɛ good pa na ɔmo wɔ fa na ɔmo ne nam no ayɛ ɔmo hwɛ me yie me ka no kura na akyerɛ ɔmo ayɛ ɔmo hwɛ me yie Bismarck ana anu ya me wɔ fa si ekoyi England free mu twintwina atwan Messi bɛgye World Cup de sɛ ɔka hwɛ kura wɔn te ase ɔka hwɛ wɔn te ase you see black or no kura ne sɛ wohwɛ teams ne ekɔbɔ World Cup this year na ana this season na teams ne nyina de ebetumi aka sɛ na ɔyɛ team ɛyɛ Spain ɔmo amaka ne nyina efrefre kɔbɔ sɛ opɛ sɛ wubu nkonta ɛfa football ho a these are the things I yɛde hwɛ na yɛka team a ɛne sɛ players ɔmo nim ɔmo ho bɔ ɔmo abɔ ɔmo ho akyɛ na obia nim no nyɔnko a ɔmo nyina bɔ ɛwɔ particular league mu a ɔmo nim ɔmo ho paa sɛ wohwɛ Spain team na most of them players ne Barcelona players o de ɔsɛ me bɔ no onko check on players na mo do mbɔ ɔmo World Cup no almost by 8 players ɔmo nyina yɛ Barcelona players nko a ɔmo abɔ ɔmo ho akyɛ and Madrid players and tutu ne nyina yɛ ɔmo ankasa league nim players nko a sɛ o de opa akɔ check na hwɛ ɔmo best keeper sɛ ɔbɛka ya na nsenya season yɛ ba wie yɛ sɛ ɔbɛka ya 2025-2026 league season no one na best goalkeeper the whole world Arsenal for keeper Royal Sahwen one na ye ba of course Spain no da sen wa na ba akokora Shade Wenso Arsenal goalkeeper no ono na waje goalkeeper of the season the whole world one na best goalkeeper ye ball league ni nyina wie ye okọ Spain no wa na ba akokora di ntra omo prefer players na omo ball mo ho e wo mankasa kurom no omo nim omo ho enti no so oeji bo nim se nipa nie e na kona ye kɔ no enya se ye de ani ku akoto se ye ni Messi
though Yama a good player but won't me find Yaman to Messi any Ronaldo any Mbappe no more inti ko mo ko na mo ko yese o mo ko akoko as a team inti me kan video no mu say me hwe team nsini nyina na Spain for no wo youth wo mo no mani eden mebu na wo mo tumi bobo no yi inti me de me kan si ni prince me wo gidie say ball na Spain bo no o mbeje World Cup no esi wo na so yes indeed ampa ho Spain ni only team a World Cup wakwa bra ko bra wa consider just a goal hwe match so ma bo nyina no just a goal ball ba ko pe na tu na tenem atu na tenem and it tells you say enye easy kra wa hunu enti yade bia hu hia pa meso no wa check me wo fast na mame aha enti sana ade ne tie and bono mo boy ni nyina no only one goal per and Spain it me consider here throughout the tournament and it tells you say all department a free goalkeeping department to defense to midfield to striking force bebia kreke and Spain ni je ball na opening ball na wo bono on money say obone de they played as a team enti emlante ne je ball no pagya ni ti a onim say we na daha unlike Argentina semensi ehunu so a na omo aboka unlike your friend is saying England na omo nyina ehwesa anya hwekura no me wo fa se a ne din ede ken ebe gina na naso anase Bellingham be gina na naso ansa no team na tumi akreke. This is the difference e wo mu anase France team na Mbappe so di gina na naso pe na nkunimdi aba Mbappe bobo o hye go se so hye but na edu baabi no na Spain France team no bo as individual players obia ni mbo to obia bo ne de ehun sunsan so no enti nokura wo mu ne se ya besre asofo na meka kire mo se munya nkomhye na amantie ne ya voice mienu bi wa ebebo ansa na ye ni super review no de bia yaka yentan bia o ma na ye team no wo hu nokure yenka nkire ye ho na nsoro no members na metumfo members na mudidi asofo no bia che ye kan muntie no it's about time say nsoro bi wo se mugya akọ na mo pass do mo ye nchekire nsoro dia ye kan kwaje asem aso de be mo wa hu no wo bone a wowom no wanya nkwaje ama akra it's about time what ya so bi mu saa na wawu akwa bonsem gem bese wo bedu asofo abi achi saa na wawu akwa bonsem gem mo a nsem kirene enti no ya ka hwe amuntie no be bo asofo no bi voices na mo be hu nsem a mo keka ya World Cup no asofo no bi use psychology omo use o madwen psychology so ade we dey said the Tennessee ya na be ko because entokwa ashase a ekoso between USA and Iran man intem enti asofo no bi do madwene bu say ntokwa besi e World Cup no nyankopon ne kaye enyankopon ne kaye omo do madwene ebu yi say said the tie bia ntokwa be koso e wo US wo because US and Iran for ntokwa da wo no ntem a no adententen enti then there were me thinking say ntokwa besi and they said it ana amamu nyankopon onye nipa yanka no kura nkere ho aso man media maka we ye osofo obi ade nachi wo fa ni so ye prophet oyesi oye hwan no moni na ho metu omofo endo ana no ye kan hanom se Deuteronomy homa na mayate ase se so osofo obi hye nkom wo metwede ya mpon nyankopon midim na sa mamu a sa osofo no oye otrofo ekom ne te no because we have true prophets yo asofo ya me kan won temase o what say me say twede ya mpon nyankopon se osofo obi odifo obi hye nkom wo me asafo awurade midim na sa mamu a Lako be wotie mintie ne ye sa amamu a sa wosofo no ekom ne te no na mom nyame asafo awurade yankopon ka asem e wo me na emamu enti me ka asem a me na me ka me de me ho na eka me nka yankopon meta ho because me na me ka ma asem I was saying on se be be hye nkom se ntokwa besi US ema World Cup no e be basa unim de enti o mo ka asa already na ntokwa eda Iran for ni US fontem ema akokon koso ma adan na Japan dey say so they thought to say entokwa na tu ntwa say they ti be Iran for ba be say World Cup na maye na amfa eno so mo se Nyankopon ne kae asofo yi e be ka ho nsem bra ko bran ya wasofo a Nyankopon ngosra wo mo so wo manyim wo mo ye Nyankopon adwuma pa wo mamu a ye wa difo Nyankopon na wo mo so ye adwuma wo manyim bra ko bana papa na wo mu no eni 5%. I am telling you Ghana manya ye wo mu no asofo a omo ye true prophet Nyankopon danyame di kire wo no ma ye no kre pa no enru 5
de aka nyina yɛ kɔm ɛne ani brɛ ne ahokyere na ɔmo de akɔwura nyamedwuma mu dodoɔ na hɔ no ma Nyankopɔn anhyɛ da mo wɔ mo just a fraction kro manya ɛna ɔmo afa kɔɔ no ɛna ɔmo yɛ nyamedwuma wɔbɔ bla no nsi ne yie a na wakɔwura mu sɛ na woyɛ abranteɛ na wotumi gya abɔdwesɛ kakra na wosra na pɔ ho kakra na bɛyɛ obroni a na wogya afuro kakra si so a bra kɔbana potential prophet no ne honam tɔ so a na wɔka na no kɔ kakra ka ho de opani wa wie tise wa prapra kyerɛ wie I'm telling you wobɛhu ne sɛ afi deɛ ɔhu ne ho sɛ wɔyɛ sɔfo sɛsɛ nso amanfoɔ edi sika wura nyamedwuma nim ento bitumi kɔtɔ asɔdan obitumi si asɔdan de ma wo na wakɔda no na woyɛ business na mo de abɔ bra ɛnyɛ wo nti na ɔhɔ for ne personal business nti me de metu Ghana fofo yɛ wɔ asɔfo a ɔmo ka no korɛ a prophet for hɔ a ɔmo yɛ papa wɔ manyim but ɔmo so a me ka kyerɛ mo sɛ walk up na yɛ bɔ no munya nkɔmhyɛ no munya ho nkɔmhyɛ opani ba wo voices ne ma me na me nyina so na me hu de mɛyɛ ɔho munya nkɔmhyɛ no me kan ngɔfa si wɔne man tie me da ba kokura ne ho tie me sesi a mo na aba mu mo se Ghana kɔ akɔgye walk up and it, I mean ɔmo ka sɛ it's locked meaning sɛ Nyankopɔn agye atum no wasan sɛ Ghana bɛgye walk up afiwi Ghana yɛ du sɛn yei walk up na Ghana yɛ kɔbɔɔ yɛ no yɛ tɔ so sɛn yɛ qualify from group stage na yɛ kɔ ya na yɛ team rika ba fi yɛ kyerɛ din mo bɛ kan yɛ sɛ Argentina bɛgye World Cup no amam France bɛtɔ to third France wɔtɔ so fourth kyɛ sɛ sisi nkyɛn saa na wo kan na asafoma no bɔ yɛn nsɛm sɛ pra winim metu Ghana ni bia wɔkɔ asɔrɔfo sɛ Bible no wɔntɔ bi na wɔn kan sɛ wo nkɔtɔ hard copy na wo de wo phone no twen soft copy no wo kɔ online a twen Bible no bi kwenkan sɛ wo kɔ so na ɔsɔfo no bɔ quotation na wo su bia bi kan Bible dodoɔ na yɛ Proverbs dodoɔ na Bible no ɛyɛ bɛ wɔ mbebre ana na meka bebe na yɛ bɛ enti so wa ma wa adwena na hɔ no ma ɔsɔfo no betwa wadi yɛ ntan sɔfo nyamedwuma yade yɛ de pa but ebinom de kom ne anibere afam e de yɛ yep tam e wɔ manyim I see ɛna ɔmo ma ahiafoɔ ma na sɛ bi ɔmo ni bie ne sɔso yɛ adwuma ade kɔhwɛ asɔfoɔ no na ɔmo de bɔbra akɔtotɔ dan wɔ tricycle ni ade so bad enti me de metu ɔmo fo wa wo pa wobedi saa atrofoɔ na akyi wa wasama Bible no waka to dadaw sɛ ɔmo de medin bɛ bedidi wokan Matthew chapter 24 verse 3 downwards na na Yesu ne ahiafoɔ no hyia na ɔkan a wɔse wokan 24 verse 12 na ɔkan si so sɛ ɛne mumuyɛ bɛdɔɔso nti dodoɔ na adɔ ano bɛdwo mumuyɛ bɛdɔɔso bɔne bɛdɔɔso nti dodoɔ no kora nya dɔ kora ma yɛn ho bio nti me de maka kyerɛw ba asɔfoɔ no voices ne ma me first prophecy ne bɔ ma me na gye wei no yeah mani abro openi mani abro isi ɔmo gu Nyankopɔn anim ase ne na yɛ meya I see a Christofoɔ ni bi egu Nyankopɔn anim ase ɔma Nyankopɔn ayɛ ketewa wɔ nipa anim ɛne na mempe me am here to defend Nyankopɔn ɛnyɛ fine Nyankopɔn obi ntumi defend no but I'm here to defend ye Nyankopɔn na yesom no counsel for God omo gu nanim ase so ka se Nyankopɔn na aka na amemu a ba ko blen se Nyankopɔn otwa ntro sa na pese wo kyerɛ me but first prophecy na ma me na yemra 106.9 ENTWA Spain for be second France for be third we did third Japan e Argentina versus Spain na Spain the second na France e the third na France e the third the total four for the yampe yo the total four for the sabo bio ne hwedi si Spain for be second France for be third we did third Japan e Argentina versus Spain na Spain the second na France e the third na France e the third the total four for the yampe Black Obra World Cup no kwa we ne ko si sen adane team so obo yi so we say Argentina be the first na Spain the second mewa na France e the third obe the fourth the yampe ni nyina ba konkura mem ka ho de ba komponsi ohu no kura ni Onyankopɔn no ohu oye Obia ye nada no yensi na twetwe twere konkon se Galatians 4 man se de obedua na abetwa de ni pegu na no na wotwa wo se Spain ebedi second na Argentina ye den age World Cup no na France aso so third ba kompo mem France to so 4 Argentina to so second and Spain edi first
or the awo. Yes, uncle second one. Second one. I saw in America a lot of jets. A lot of jets. JETs plane. In the space of America. If we don't pray that America, the World Cup, it may not come on, or maybe we may postpone it, or there will be a problem with the America one. The Lord carried my spirit, and I saw planes in the space of America that will pray and will avert it, because prayer can avert it. The Black Stars of Ghana, last year or last 2 years, the Lord made you to say they will qualify, and I've seen that they will go in the finals. Listen, the Black Stars will do extremely well at the finals. I saw it. The Black Stars of Ghana will do extremely well at the finals. Black Stars of Ghana will do extremely well. Ghana Black Stars be called final. At the end of the day, eto found. O kanema mi no. Shenenso. Odi ka say the World Cup on ekono. Ohuni se ntokwa besi. Ewo US wo. O si other countries ni nyina no. Ehwo de be ye kama. De ntia me pese me kire me bie Ghana fo bi ni mu ani na enie. On o se ohun say Mexico any Canada any US any host tournament na me bo a. O se man yiku problem ni ho. Canada problem ni mom. US de Nyankopon aka kire ne sa hwa ntokwa besi. E ma World Cup na ho de na ye basa. Psychology. Nyankopon anka hwe. Psychology say. Psychology bra kwabna yenim se ntokwa na yekoso no. Eye between bra kwabna mo man yanka no kura nkyere ye ho aso man. Psychology Nyankopon anka hwe. Hwe no kura nie born na yekwa akọbọ no already ne yenim ntokwa yekoso Middle East. Iran man no any US na ntokwa da ho yekoso. Enti na ntokwa na tuo nhyɛ da ntwa papa na yɛ sum na sigya. Enti de what to say wa hwe ana ntokwa na emu akoyɛ den na Iranfo na yɛ den abeto anwe de agu yɛ galim na mo wɛ sɛ World Cup na mai. Ɛna Iranfo no zunu miza mo qualify kwa World Cup no bi. Ɛna ɔmo gya ntokwa no ko. Ɛna ɔsɔfo nde na adwen bi ti yɛ sɛ ntokwa betumi asi hɔ. Enti yɛ mo mpandisi sɛ okɔ business obɛka sɛ mpa yɛ mo boy enti na ntokwa na nsie. Ɛna ɔbɛka kyerɛ sɛ Ghana nso yɛ den ya World Cup ne bɛbɔ finals. Ɛna Ghana kɔtɔ so sɛn. Tournament ye kobo ye tima na wasapa ya Ghana. Yes, tima na wahwie. Wasapa na bobo tan ye hu bi da World Cup na se. Na ye Ghana. We Argentina ndo mo ho fno. Na ye Ghana. Boy ye different throughout. Our opponent na fuom. It was Panama. Ye different throughout the game. Eni enya I mean fetiri go bi na define ye ho na ye se ya ade. Ye ko defend ya ye ne ye friend sen. Me wo fa England fu yi. Ye defend ye to pampe ya try say be she go back kokra ene ye hu bia ene koye na ye kwatwa atwetan ene Colombia ye kwahye kwasi sen ya ne Croatia na mo kwahye yen mo se Nyankopon ayi a kire mo se Ghana be kwakọbọ finals World Cup mo na ya moda e de aduane na mudi ne de na amuhunu me de mitu Ghana fo no fo me ntan sofu bia mani mmere prophecy bia na mom no se Nyankopon kan ya man kan kire ne se waka what do I do na ka kasem me osimesi me de World Cup me susu say na be cost me susu say we beje me kan say Spain beje yes indeed we say Black Obranka Matia so de na nka me yo so for me da no a anka ne do ma me nya de ketwa because makama na bem en ma hye nkom ne so aye adwuma ohu enso enya nkom hye me ye statistics na me bu nkonta hu say Spain team no omo na mo bo as a team omo ma aka ni nyina de frefre kobo players obi akọbọ omo rely on individual brilliance pen omo de koye. But ye ke team our national boss as a team Spain pe. Kwado ye ka prophecy ho asem. Prophet Bakwa were predicting ye from the 31st all night course so prophet Eric Boahin, prophet Uchi and a prophet wa so. Papa, good morning. Morning, Pastor say. Nyame adom ye ho ye papa anope asomdu enkan. Oh, enkan also. Pastor You also papa assemble fear on the 31st of December 2025 and I wish come say Spain ebeji World Cup no e won come on net saying oh me chia what you for me chia Obia me say
ayana afibia no se ebi rush fufu ne ma eniema ya ebisisi a eye masses eniema eye egrofo enije eniema ede enimwase problems ba no aya rade dan ede de kire enquiry for na ya be catch them on my area. You know, I think the 31st night, you know, it was part of the prophecies that I gave into sanity. Okay, so Papa, you saw say Spain and a Beji World Cup, no, and tournament in the chas here, the one tournament in the corner, na uhun say a bit to me abem. Oh, okay, thank you. They say in common, I've been following the prophecy. Obia follow me, Biano, and him say even matches maybe home for and Babe Kasawa home because me who say there was an attacker about Spain for so me did not sorry them because I'm bomb by Spain because me say sir number 19 I mean Lamia Mano Okopeja flag be Omoje Barcelona we no away Palestinians for into me who say Israel for bomb piety almost omundusu no say America president and so assorate yomo into Andre nyame wan say before every bomb match Israel president be declaring his support at the Argentina Equity Argentina JC Donald Trump soon became statement last week say on his pay photo quanta pie. So imagine say over tournament country now over tournament the president you know and Thomasem FIFA so if favor Argentina and Sana Israel for and so a bomb come say Spain for Akodi in Kemufuechi. So yeah we no not attack them. So it wasn't an easy journey. But we prayed for them and but I know because they are destined to win, but they have an attack, so we should pray for them. They started a tournament. I hope they are destined to win because I saw it at the first night and I declared and said, and yet football one prophecy and mechanic at the first night and some kind in IC or Ghana. If you make us say June, mom pie, flooded by this in the BC Ghana. People back said DBS show talk, but the basic this time they didn't see that. They can't rather see any people their course war June 29th DC or Ghana. I spoke about a lot of things. UK Prime Minister Obia resigning. Rather SR farmers so a lot of prophecies about 20 something prophecies, and rather fire so kind of. From January to June, July, in be brace, you see. It's something that we saw, but it was a journey. It wasn't a smooth journey. It was a battle for them, but thank God said they fought a good fight and the prayer also have worked for them. Okay. Now, Baba, 31st all nighter, a course one, Black Stars, when whom be for home? Manka Black Star there. The car Black Star there 4 months before you become World Cup. Okay. And I'm Rebecca said Ghana Black Star, you believe your matches in now. Now, your friendly match at the boss, you win back. Now, your friendly matches no boy and you win back. But you become World Cup and I'm paying for people who are a bomb pie. So I came back to the altar and I said, there's only way Ghana beat me afar, which is your matches in the full. I beat me afar and we near Panama. So your mom pie na your fa Panama na you beat me akoyeni. That is why you begin so them would declare fasting and prayers about Ghana 2 hours before the match. There's a big post to say Ghana Nyamia Kasa we are winning the first match. Okay. Ghana folk of old professional American 4 months ago and then by but everybody there's a record, everybody who saw it said I came back and we prayed for the team. Said there's only one match I beat me, which is Panama. I know sure apart from Panama match, yeah, any match be a team. Insanity. Baba, yes, Ghana boys say Tam. 1 hour with your prophecy. Now what predicting could Chama spend here? Sisia the assisi cadie. Or my ye say Tam. We don't encourage betting. We give prophecies, especially football prophecy. No, we give said those who don't love. Sorry, those who don't see so sorry the young call because there are a lot of astrologists are almost predicting a moment said no, they can't stand Nyamiasem, what I say. And
so that the ghetto boys or those who don't love God will say, oh, they should come back to the church. We are doing all these things to win souls for Christ. We are not doing say they say you win the say we just want them to know say be here be an obanyamifia a D for bit me. That's it. Okay. Papa now pay your dash so when you didn't come over deal 10619. Yeah, that's a papa. Yeah, that's a papa. Right, Prophet Eric Boahin, Prophet Uche, the General Overseer for Rain House Chapel International. No pay you didn't come. So Prophet Uche predicted correctly 31st on night 2025 and was come set Spain. A Beji World Cup no. I mean, each year no answer or predicted. What's your call? What the difference between prediction say match the margin. Enti Nyankopon Nigeria channel dey na say. Nyame each year no. Yes, ya na say. No kura ne say. Bibia ne ho Nyankopon ntumi na na di nkyere nipa. Mom ne kura e bewo mu ne say e be ye adwuma no. Ebi ka betumi because wada ma yentie the 31st on night in come share we share you know. Yentie bra. This year World Cup, the winner will go to Europe. Europe. I see a country called Spain carrying the trophy. This World Cup. A country called Spain carrying the trophy. This World Cup. Now listen. And number 7 jersey so. Okay, so Prophet Uche, Anna, yete 31st on night prophecy. What did you do? Say Spain, a Beji World Cup. And I was saying number 7 years we have one about so yes, and on the share final goal. On the share winner. At the ma Spain. That was Falan. On the share goal no 7 years. So I tell you, so we have true prophets of the land. Say asema mekano. What's it say? Me say omano ye wa sofo a omoye nokra sofo wo. Yawa womo a omoye nokre edifo wo. Na momu no approximately be 90% eye kom na omde abewuro omo nya asofo a Nyankopon kasa kire won. Omo ankasa nyansa na omo ni ndie na omde na mama anim. Efrom so omo ya asofo. That's what I'm saying. Me kan say omo na ni nokra asofo. Yawa asofo pia omo ka nokre. Yawa asofo pia Nyankopon wesra omo so omo de ye adwuma yi. Na momu no kitwa bi na ye wono ma omo nam nyame akwan. Dodo na aka ni nyina e bra ko bra prediction nko a. Omo de omo adwene omo nyansa na eka. Enya adwuma. Bible say do be hye nkomo awurade me di mamba mu no. Ekwam de no. Osofo yi kanya kosi so say. Dia 7 years be bona ba so pa. Yes indeed, on a share go no. Enti ya metumi yi kire. Why not? And he said it before the World Cup. And abem me so me can be wa. Before once ever World Cup no. Me man hye nkom. Me ye analysis hwe team so no so de mo predict here. Me predict here. Osofo dey prophecy. And yes abam. And it tells you say ya wa sofo anya mengo sra ye den wo mo so anya me kasa e kire wo manyim. Obeze na wahu. Ne kure na wo mu no. Enti de okaka kan na anya adwuma no. Hwe ho ye wo no ho. Kure me ka no kura kire wo. Oh yes. Mate. De okaka kan na amfa mu no. Hwe ho ye wo no ho. Yampere obi wo ho no ma obehu bi obeka. Unse nipa no. Obi de se obi wo ho na de se be kraman. Obi so de se agina moa. Osofo obi wo Yankopon kura yi kire ne but onka. Obeto no bo ase ya nkom hye ne ba Satan wakasa kire nipa kura se ne Nyankopon me na mka kire wo da obeye fast na be bo mpa ye pa ne edi kan ba kura be na ye Satan ya yeah de ntina Yesu Kristo na okoye fast 40 days no de ne si ye senior man no konche ka kire se wa bro wa ya de papa hwe gina bro sen su ne ja ho hwefom wi ase nyina ne be hye wo nse tumi nyina de yama wo de ja ho bo ho keke na osa kotu ne ka kire ne se waja aka kire wo se mesha abof ma besoa wo wonsem ne wan fa on nyam pembo Satan na ekotu Jesus Christ e ko Bible num okay yes oni Bible num se ne wo sofo na wo so yes sofo oni mo se na azama na Yesu Christ no wo se wa twere se ne man so awurade Nyankopon hwe ene oyi na no mo de mo ye fa se ne ka na Satan bia bibi ketewa bi kire mo amos Nyankopon aka munyai se mo pese mo tenyame ne ya munya botre fo ndi ne ma bi achi na munyai enkomhye na emamu no me de wo kana mamu a ye betra Bible no be justify okay ya mamu ntum futuro ngu Ghana fo ani that is the truth nti mo a mo pe enkomhye no mo nkoso a na mo behu yo kwadwo be da said ada pa ko wa krata mo boso no ine de brewa inshraba kwadwo samebi na fe yenu aba nkoso hema nkoso ma che me yuso na anope wa pomu te say
Nyankopon adomboko na so. Ye de Nyankopon ase papa. Pa 106.9 na pay inhraba kwadwo samebi e wa ha ana fe yenu aba nkoso ahema na pay wono so join ya ye de ko wakrata moboso no ye de ba kwadwo ko wakrata moboso no. Nkoso no minim se work up no hwe kakra. Oh, Ghana free man am jai. Ghana free na oja hwe. Yeah. Ana vem no ko. Na ogidi say Ghana e be bob da bi work up na say ana. Honestly, them need GDA. Because you know football na shase ni nyina no. I have a problem with Ghanaians. You lose ye na Ghana for aye basa ni bosa na mentiase because ye shase nyina no. Ghanaians were like born den kosi hwe ye nko ba bia. Afei de ye hye ba akumienu ana mudi mugidi akwa wure ma chese. I don't understand. Ye gidi akosoro. Mugidi akosoro na mulusu ya ase binuma ye bosa na na de asem na akosoro Ghana. Munyina na muni gidie wo na mo se World Cup no kwa ye first match no yan win ini ye ko win ye second match ye ko ball draw na third match na ya ko lose wa na Ghana fusu just Ghana fangasa no. As three things in football nyina ye nyaye. It's either you win, you draw or you lose. And here the mimi say to me Ghana we did well, we tried. Na asofo ni de ya mo kan so. Mi hwe di enkomshefo de ye kra ya komshefo. Obia ye komsheni Nyankopon na aka bonsama nkasa na ye bonidi no bonsam mechechirem the side of the story sabu ma bonsam kwan wo bechechirem asem esi ya so be yin ho ano a but yentimi ma bonsam kwan ase de Nyankopon kan ye no Bible ne kan ya gi Nyankopon de nadi bonsam side of the story ankasa no ye asenipa yente ba ya gi edi enti sa na abrabonetie. Okay ko wakata mo boso no mubri ni yenkwae. Brako brando pay yama ne tiefo mutire fe chichine benche yakwaba emfa mrako wanka tambo so dwumadie ni so ansem ne de abo ape so passe deal wa dwumadie on DLFM 106.9 yebesrew twibo kete fidie ne na ensema koto a ekoso man Ghana mu a enko wanka ta koto ababo ne de aba no yentutu na sere ne abasa na yemfa nsomo anopai na yenhye ko waka tambo so na se FM free the daily guest ko waka no the daily guest ko waka ne de aba na asama super ni Ori Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ono na mprempren oye foreign curating edema the new patriotic party MPP osono kukuruku amayuko no Ghana for be ko no kure ya ena mfimpim ne aduno na yabato mo kutu frank ama MPP amayuko ya ene osono tinwura mu a ori hahama na wasanso be yo mampene bi de chiripan yo men wudin wo mu pam na sanso na Ghana mampene yem papa ba mo oboata John Dramani Mahama mfoni da hanom na kuwakata no ensema wokani wasi stop the year kangaroo court Bawumia tells Mahama on tribunals entimeke sana na betu dwa say o my Ghana na se bedwa eden krata ekoto ma se bedwa mu say o manya mamrem ewom say se o man ne pe na ogituma obetima tete eye court asemdibia enketwa ewo manyim eno no beye nkuma ya beko ye mensene ne de aka no so akokọ man ya mantam ahodo meche district and eye regional tribunals ne no ena mpenifo de nkrata aban lawyer penny no krensi no soafo no hwe man ya tene so mechire attorney general minister for justice onimian for Dr. Dominic Ayene de nkrata akoto masebedwam a ekoye nsempi ene ye kwana bra domkuma na kura de kire sei saa no tribunals na sabi nyansa bi anim mo ne ba we hunu amanfo nti no mo nte ase to mo twa mo ho kura frɛ ho na domkuma ne ko asetena makwa domkese na kwagya tu mene empenifu apase mra no ne momade aka ne se Ghana mampeni pere mo boata ode ne nsatea ba hye mra na se na mra na ba ye adwuma ne no ne ndo ada Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ene sentwerefo hyaye ene wo se obesere Ghana mampeni yam papa bere mo boata John Dramani Mahama se wosere ni pi sa tribunal bena omo akwaje atumu no o mampeni hwe ne wamfa ne nsatea nhyase na mo men o kire ma sese Ghana man ya wo asemdi bia hodo pi e wo man yimu o mu hia akade ade nti na ban hwe na akade no enko na wo ma wo ma o ye competent a o mu nimu mra o betumi abo o ma na asemdi bia ne nkwa ye adwuma na yesi ye kwa akotete court asemdi bia nketoa sa tribunals no de o mu ka nyina ne sei aban na ye kwa akobo o ma mbetena asepa o mbeye mpenifo mbeda no no de obeye otemuafo no aban na bebo ne din enu achi womba po abedwoku a
wɔn a wɔbɛda ano aboa na wɔn ayɛ asɛmdifo wɔn bɛyɛ panels wɔn bɛboa na asɛmdie na akɔ so ɛwɔ saa akɔ tonkuma na wɔn kyerɛ mu sɛ ne nyinaa aban na ɛwɔ tumi ɔno na ɛbɛkyerɛ deɛ nkɔ ɛkɔba ne saa na sɛ bia bibi kɔ so na aban mu nipa koraa sɛ bɛyɛ adeɛ nya wɔn kan nyɛ yɛ because obi na abɔ odin nti ɛsɛ wɔyɛ ma deɛ ɔpɛ master no wɔma n'ani gyeɛ nti sɛ ɔbɛyi wadi nti ɛbɛsa na aban ɛbɛnya tumi wɔ asɛmdie so nti ɛmmoa ma nyi kura nti wɔn bɛsa na aban ɛnumanu yada ɛwɔ mu sɛ mahyɛ baabi akɔ asetena akɔgye mmara n'atum deɛ nanso mo mba mpanin nsan ma na mɛyɛ mmara bi sɛ ɛhɔ wɔde bɛbrɛ Ghana na bɛyɛ adeɛ bɛyɛ adesoa deɛ mo mɛyɛ huna ne atatayɛ ɛne aba no bɛka sɛ nipa bia ɔwɔ na aban mu a ɔno bɛtumi abɛboa no atu ɔbɛgye tumi afiri ne nsam no ɔbɛko atia no nti ɛmmoa mɛyi nti ɔmampanin hwɛ no wɔamfa ne nsa nhyɛ aseɛ koraa dɔm kɛseɛ no so gyerɛ mu sɛ ɔmaa no wokɔ yɛ nsɛm ne bi ahodoɔ no a nsɛm no dɔɔso abɔ ape so nti wokɔ akɔbra adwanment nko a ɛno nti na mpɛ sɛ ɔmoboa na asɛm die no ɛyɛ ɔhare so nti na ɔmoboa na ɔmɔde saa asɛm de bi anketewa no aba na bɛboa na ɔman Ghana nsɛm ahodoɔ aboaboa no bebree na wɔ asɛm de bi ahodoɔ a ɔmotumi ka no ɔmɛtumi aboa no nsɛnsɛm no ɔmɛtumi asɔ ano ntɛm nti Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia akyerɛ mu sɛ Ghana man panin saa trabo na brɛ ne deɛ ɔhwɛ ne wamfa ne nsa nhyɛ asɛm nti sɛ ɔman yi ɛbɛha yɛ mpam na woyɛ no firi hɔ nom nso a wokɔ koa krataa no ne fa ɛtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ the delegates koa krataa no ɔbɔ amane anɔpa yi sɛ jailed TikToker beaten forced to plead guilty nti bla ko bɛtɔ dwane me wɔfa ase ne den ɛde Camila Lassan ana no yi ɛbɛtɔ dwa sɛ wɔyɛ fiade atwa mu yi ana yɛ maame bɛkeka nsɛm pii na ɛde fa Ghana mampani berema ɔboata dwane Dramani Mahama ho sɛ ɔno watumi akum nantwie pɔde aduasem no tetutu ɛyɛ chaos de ahyɛ fam ɛne wanya tumi onya tumi wie yɛ no ɛnam kwambɔne ɔfa so nya tumi ntinsu ayira fa Ghana akum nipa asɛ agyapadeɛ pii ɛno wachi Ghana mampani ne atem de ɔgye bi pam ɛna ɔman ma posifo de nkrata akɔfa ne sɛ ɔmrɛ na ɔmeyi ne ho ano ɔwɔ danside sɛ Ghana mampani akum nantwie tetutu no de ahyɛ fam ana yɛ maame kɔya ɔsɛ nsɛm ne ntesa na oni adanside ɛna bɛtɔ dwa sensa na nsɛm na maame ne so oni adanside nipa bi na ɛhyɛ no wɔ mu kyerɛ mi sɛ ɛboro pa ɛboro fita yɛsɛ mpani sɛ bi sɛ nsuo bo wɔ nkasɛ pete mo hwe ne papa mo sibram ne yie pa mo wie yɛ na mo san hyɛ ne sɛ kasɛ medifo ɛna mo hyɛ ne kete maame yɛ ne pam ɔno hu ne sɛ na asɛm yɛ de nanso otumfo tumu asabi ɔworo akawafo abeti ndo mo kyerɛ mi sɛ ne maame mo hyɛ ne kete Camila kanokre kase wodifo wanka yebebo na mo sibram na saa na no pay the delegates ko akrata no ode aba abeto edwa ene nya asem keto akra na saa nso na oba ko akrata na anafo ha no mo no okra yen kwasoro mra katafata so mienu delegates ba mane say adubo he no reject deputy Aegis social media trial na ko bra ni mi say me wo fa ase former CEO de ma signal bureau adubo he ne nsɛm wɔ asɛm di bia sɛ bodi Ghana sika bɔ manyika abɔ foto no to no wadi sika na nim sɛ esi an na asɛm die na ɛkɔ so no abalo ya pani abɛka sɛ adanside bi wɔ hɔ no ma onya sa adanside no obetumi de agina so abɔ pani yi kwadu ɛne atia ɛna adubo ahina abɛka kyerɛ no so srɛ no asɛm di bia na ɛkɔ so no ɔbɛsrɛ no pa Dr. Srɛ Musai Justice Srɛ Musai ɔna ɛyɛ ɔman abanro ya penin abedi akire ono kran so ne osoafo abedi akire ohwa atenten ne so okire mu a aba fontentan ene wodi asem no wo osere no asem no wasem di bia ti so obibi ka oman yen kwa asem di bia ono ka ne nsem na ehwe ba bia susan de bodo hono betu no wonya se wonama ba fontentan so TikTok ne Facebook a o kan nsem no eno nya de beboa de bia okọ online ko update Ghana fo ensema hodo a ono hu ne se ne kura nim ene wo kan digu nanim ase nti no eno so ye nsema no pe no ko akata de delegates ko akata no ɔde betu dwane ade tu yɛsebo ɛde afiri the delegates mu no ɛyɛ endo ada wiase na go kansie no ane yɛ keka ho nsɛmia Spain lift World Cup trophy nti ho nsɛm na aba no Spain endo ada ɔma yɛ ɔma de ni bio ɔma gye wiase na go kansie no si ɔma na so a me wɔfa ase Messi endo a bɛma ɔbɛfrɛ no ho Messi in fact wayɛ ade o Messi wayɛ ade pa na me hwɛ sɛ nkɔmɔ de best player of the tournament bɛma no ɔnwo eye me ya pass we nya hwe osu sese senior otumu se ne dade nyankopon Messi esu saa me wura ho enra me wura ho ye na me so emotional because already na me nim say Spain beje na so na me person kan nya hwe Messi no wanji golden boot no mpa ka best player bi die enra Messi anya hwe obo nim Spain fo sesa bo yi nyina ma zo mu gu senior nim ase pasa na ha dwen nti enra Messi su ye nti onkafra pasa akoba ne sa ne on retire because why ye dey so ye football mu to mo no homo de no retire ne bibia nya den enkon kan na woni me se ofoli atanso se oni Ghana o se wo kai de
former finance minister oni Ghana ha no na omo kyerem so omo de extradition ma na ye omra ebetumi de akofo na aba na ayese boachi bidin no etwintwan omo kyerem de se no ofoliata no wanya permanent ayi residence o ha wakotena ho nkrata na wanya no esini tumi antu wakwa ye US ni ba mapa waya Amerikani ti se mo pese mo kotunu dia US ma no so no mo hihye mu no mo mfo mo de hye mu obi Ghana ni ntie miye US ma no hihye mu no omo ni woni sa ayi na treaty na omo tumi nkwafa omo de hye ma ha emfa ne megina sem di bia Ghana de omo tumi be fire de ekọ but ye ntumi nkofo omo de ai se bayifo no bawo de omo anwende sa na US fo no omo bayisem ne te yesi akanofulata akwa gisa wo mo residence ayi no nkrata ne de waya permanent ayi o citizen pa yesi no omo se de nkrata akotwe na ba ndi minnim se US wo beja omo de hye so omo na Ghana bi se akanofulata yesi onya Ghana ni o se de ade na ekọ no wonya permanent resident ye hwe ade mu penifo gusu ye hye yesi de ne be banti ye hwe na bibia tumi akonti ba komna we ni nsema hodo am anopai the delegates go akata de betu gyanti me wofa se yenkoko akata hodo na aka yo mimi to aso dia the daily graphic and actress me de to aso na auditor general report about to hanom say metropolitan and municipal district assembly for no an yesisika ne afo monsa se mefa ne se mfinhia be se enani afimpim yenu ne adwunu ba ko 2021 edi kosi afimpim yenu eni adwunu num 2025 revenues a omajejejeje a chese enye sika ketwa no omu chirema auditor general se sika wo mu adie no ebro de wo mu kogeye efri enkrofo no ho a chese no ehun nkrata asem no nya asem ketwa sika omadie no ene enye sika atwa ena chese the daily graphic ede ababeto hanoma upebu nhwehwemu anase wupenhwemu pa wubowremu na akwaje krata ne bia wubetumi atiechirem na wate ase pa ye sansenye sika atwa ena chese mpanimfo ya fimpimienu ene adwunu ba ko dikosi na adwunu num so no wo mu etumi edia enye asem kuma na metwa so dia na edom kuma no eba no dini Yero Alexander Afenyo Markins ono so eda ha ena wo se Justice Daniel Francis Anan wono na woye adwuma ewo mayi mu na yenka bi maminka bi amamu no eyade a Justice DF Anan wo bo hu ban paayi na oman no yekaka bi maminka bi a wo muka ho na ne fare bai no ekofa wo mu so ede baaye na Yero Alexander ese wo maino enhwe na kabima minka bi amamu no said Justice DF9 esi bo hu ban na bo kura mu den na enei yeda so ye kabima minka bi no yenhwe na afi yenkura yenkabima minka bi no na afi eno so entumi emboa na de medi etwato ewo the daily graphic mu eye apolisifoɔ anase o mai masrafo ena wo mo hyebo se graphic obi a wo ye adwuma wo ho bi a chese ene asrafo ye bi apolisifo kwotire no ebro no wo mo sinei wo mo hwe pa se wo mo betumi di de mra ne da no mo di ato ho na afi so sa asrafo na mo ye sana na sa apolisifo na wo mo kwachi abrante kwa no ebro no wo mo behwe na de mra ne da no wo mo edi ato eno ene nsama daily graphic edi eba no pay ya toa kwa ka tambo so no so yembonwure mo de di custodian na di custodian kwa ka tande nsempina na ba abeto edwam na asama eso pa kwa ka tade ba ye no eye Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ono kra Frankatuni edema MPP osono kokrukra manyoko no ana fi Ghana mampeni nya papa boroma obuata John Drama ni Mahama Ghana mampeni mfoni da hana momienu na chia woro ho kama na kwa ka tade no behu ni se meka sei tesenya semukuma krao Ghana mampeni Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia omunyina ahye ayo ntade tuntum pa awuzo bi ahye gon kama no mjahanam na Alhaji Mahamudu Bawumia chirem say pause on tribunal bill and listen to Ghanaians. Bawumia to Mahama. Pause on tribunal bill and listen to Ghanaians. Bawumia to Mahama. Yaka 170. Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia chirem say and madu ya Ghana mampeni sa tribunal bill no ohwe one sign. Wasan pe Ghana fu bibia ne pa. Ene 170 no we dwa bruta nya easy kra. Na eyi ko wakate ba man ye say MPP must regain champion of business status afokono no me offer si Paul afoko de o kirem sa afi
MPP amanyoko no otitina gimade ne de obeje chairmanship no obeje afa enti yanka nkyerɛ Ghana for said ade na ye ne saa na ya enti no MPP for no pese omutumi dinkunim pa Yankopɔn ya atoma mfimpi mieni aduonu nwatwa bato mu de a esa sante mantem ni mapɛkɔso honom edema MPP nti aba no montoma no ono beye national chairman ne de a muni hawo obekeka manyoko ne mane nyina bom ba ko pɛ se bo ba ko mu ade no ma sante mantem manyoko na yakra behwe na yakono na munim se MPP manyoko no se de ye ka de na ya sante mantem munya ne kese ne munya ne mprimpri pɛ mwadi nkonim enti wakase ekyirem se momoden ye bibia kama na bibia nkonkan de saa de a ebe ha dwen pa no pɛ no edi custodian ko akata ne ekyirem se aba na motoma na ono ne beboa mo no a edi ne ho adanse no pɛ ko akata yi ode aba abeto edwa The mediator so the new publisher and Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Franketuni the ma NPP osuna manyoko no so da ha said the minua be ma na me wofa eka ye na ehunsem eda ha no ma chese nya asem ketoa na military job scam na chese emranti anase mabunu ya chese wo mo ekọ peke form to say ne omope bambo adwumako no emu bia etumi ayo no ena wo mu kiremu a ewi eche na chese no tu ho no tu hwe antumi ankoso amfa ma wo mo eno ena the new publisher ede abetoa enipa dwoso miensa sika wo mo ahwere eye Ghana cedi no opepe baako echiripo no edwosi anwotwe 1.68 million Ghana cedis and achese enipa edioso miensa 73 victims mene wakasa sika no etumi abo wo ma we no na nka ombetumi de akope bibi ayo ne nso so no form so ne ho nkro no bako tirebre tire ne nyina no sika no etumi ahia chese enya asem ketoa na bi enso so eda ha no ma yese NPP first vice chairman no wono so ene wayi ni tia wo pese wono so wo kopri bi na isanyame adma September de be yerepa wo memu ha na po afoko wono so eda nchen achese wono so wodi nieme bi wo pese wodi gu akwan mu ma wo man no yensi kasama na se economy no se de ebesi a recover bi mu no wono so kiremu anachese wodi nieme bi gu akwan na enu atumi aboa na o man no yensi kasama na se o man ni bu na ankasa no etumi afa ntuma pa efra ebiem eno the new publisher yen to aso na yenyina mu the news center ko akrata no anopei odensem na baba betu dwam oba ko akrata no ne fa etaso enan the news center opemana ne pa ne mna ne say detail driven news na obama ne anopei say openipo no na dwadifo nkabamuku ye kan say trade union congress me wafase ono ene woye otwatwirefo pani general secretary edima ekuo no me wafase Joshua ansa na omde betu dwana no fiade etwa mu so ombesere mampani sa tribunal bill no onhwe ne wansan na mena mampani epa badwoku a omomka bia so momode ankotena se na wonye hwehwemu emfanfa o man Ghana ya mamra constitution no review no omode to mampani anim say sa tribunal bill no ho sensem no omode omunyi ntum inti aban hwese onyi ntumu kura ma ne meya adwuma omompe kura inti eyo mwanwasa aban ama ho kwan na saa mahebedwafo de akoto ho se be no mom passe na yemetete eye oman Ghana asem ni bia nkuma wo mayim de omode betata ya manyofo ahodo akante omampani nyan kura na so mu kiremu a ensem ahoto a oman eye adwadefo nkuma ko TUC trade union congress for be kan ye no abanya ntie o ana mekase mesebedwafo na akwaje mera na tum nti sese ne yenim sa ban o mampani besan anasa on san dize mu kirem sei TUC fo nhye hye omode ba bonten no mpanifo ntie be sia ne sabe mo bombo galat o maye adwuma hunu akwa ensem pi na wo hanama no pei ko akrata no ede aba abeto edwam na auditor general's report ode beto dwane kirem sei nyasem kuma wo MPP amanyukuo no chese emro munya atumi besomye no auditor general's report ni kirem say edu baabi no fango wa ewo o manimu eye dia no diversions pina akoso sika no edi bi kwahya ha na edi bi awura ha na edi bi akwahya ha omokoye sika ne sa na sententan ene esi one time ono mo di sika botene beye 78.6 million Ghana cedis MPP aboa wo so no edi sika wei akwotena ehura mo ene ehura na wo wie no
wodi Ghana sika wi akotena bush a wasan wi mira ka ho wa men ntamu jem say no ayen SMP rot pa koso mfanje wo say MP o MP intimesre mo we dey say nya aboa wo so no say MP National Petroleum Authority enti eno no enti nya MPP enti mo fanje pa omo kire mi say MPA National Petroleum Authority mpanifo no je say sika botene 78.6 million Ghana cedis no makwa di a je say omo eskanisa nansan 10 time 2025 auditor general report omo esika na wonwran eno mo di say sika ni nyina a je say no Ghana aboka 78.6 million Ghana cedis ameke say omo ya boka gukwa a make say National Petroleum Authority for omo to wate me wo fa se go Godwin Edward Tamakru on ye CEO ne ho atwi omo kire mi se watena se ma sika bi wa ye ne ma si one time na nsen ya ban be ya o sika we nyina ye si one time MP kwako se sika nya 78.6 million Ghana cedis opera kire ma sika nya basa ho nsem no na wo ba na fo no ma openipo no my Ghana aso ye hwe twetwen sika akọ wo manyim ono na te ota no ne din edmo fa se sami jamfi good board o kire ma se sei adwuma mo ya ne nya adwuma ketua o enya adwuma wakra ni nyina ne say 54 tons mid-year 2026 just a gold or matono opening sika ko pa gold board na tumi ato o mani mu ni 54 tons ana mato nya de ketua o mato gold pa na je say o man sika wo ye ho ohu sika wo ye ho ntomu kirim say sami jamfi adwuma wo ye wo ne de obo o man pa titru first sika ko totom ne de na mode mo so ani ko wakratei ebo na baso na B6 a year first vice chair with 26 years service to MPP make say me wo fa se na boachi o henu na boachi na B o kire man prempren MPP amanyoko no one de onkwa say o pe chairman preko pe ne o pe first vice yato abani wi a de obe oye chairman o titane ya be de che no pe na waso MPP amanyoko na che 26 years o emfinhia pode aduonu nsia ene waso amanyoko ndi se ne de sanisaka satu na bebo pa na amanyoko no etimi akonanim sanso na me wo faase eye ahiagba ono so akasa Richard ahiagba kirem say ono so nani abre first eye vache ono so pe na munyina mo pede e beto amahwan yei entini eye ansempa Richard ahiagba so ono so pe dizie minim say na bi ne bedi nkunim ana say Richard e de bedi nkunim de no so yensema no pe no the news center ko akata no odeba e beto edwa Republic Press ena chese me de etwa so na de da ha ne se wontumi in a deep mess na chese eni ada no ada o mabato ya wo mutu yi constituency elections ye okoso esuenkrofo in ya chese yesimpanimfo se miaye ni bi wo hono ma na court injunction edida so ne no na chama wontumi ene na wotwe awie ye mu de ne woni yi chama buti ene anya asam ketwa wo ewo mfidie no so na chese we kana we yaka ne no na chese abeto ha no ma wo kire mu se ne wutumi akototo bombu bi ewo munti akoma sese ne to na chese etwea enye asam ketwa Edom kuma no so ede abeto dwa se tribunal bill Dr. Alhaji Mahmood Bawumia kan wansem na so mo so di kan kraka se we no wo se aban ne hwe na wo ye bibi fa ho ensese se yi no wo sensan krata no woje tum animu ya wo mo so mo nyina wo mo frank atu ni na kasa de na che so mo nyina so support na che se nya asam ketwa mranim ni be e friend se lawyer Barry Masapon na wo frɛ NPP wosunu kokroko amanyoko no titru ni wo mo a wo mo wo afigya sekire ye mekire wiamoase agona bipua ene ne mpatemu ho na wo se ada no adansem esiye ya chese katachi afirifa enna nan kansa buadu hu nsensem na ase eya ye pinso ewo ho ade achi ade esen na yesa adwuma edwadifo kwantimi nkodi dwo msole ho nkwa no makaka enti we no panimfo ma no munsin konwa na asam no yemfa baabi esusuan de bode ho no bekwa kogu no yemfa nkogu na asam entumi emfa na asam enko na de da ha biem eni se His Excellency John Dramani Mahama wo se reshuffle ba be koso se ye no krese enye no
no Republic Press ena ede abetoha na wose KMA eyadia edan ana structures ahodo besa enum 500 ena me no wo kasai wo makwa akobuaguo ewo Kumase Asafo ya chese structures no eye illegal ebi ye ntabodan ebi ye dan na ba ebi esisie no enya dia esisi ye intiada no ada ene o makobubu ni nyina atoagu ya chese Republic Press ede ababeto ha yen toa kwa kata mbo so nso ne yempiem wo the informal kwa kata ndensema ba na obono ho ma ne se nothing by the truth na kwa kata ndensema de ba no o kiremu a wo hwe kratafa eno no ewo tosom yensa wo ba ma ne se secret campaign cash killing African democracy secret campaign cash killing African democracy eno ye ACLA boss wadwapa omo kiremu se ade ba ko a ama bibiman yentimi nkɔ yanim ɛwɔ kabi na meka bia memwo no mu nyina ne se ba se wɔno mo bɔntoa abepetumi abedi ɔman so a enipa bi wɔ sumase a yɛmfa yani hu wɔnom ɔmo na ɔmo ho adi sa amanyɔfo na mmom no wo de ɔmo sika ɛna ma amanyɔfo yi enti wobɛhu na amanyɔkɔ bi obi akasa amanyɔkɔ no mu mfie pii obi de sa yɛde ne mɛyɛ campaign ɔbɛbɔntoa ɔbɛkasa bɛyɛ de ɔbɛyɛ nsɛm amanyɔkɔ no ɔbɛbɛgye ɔman na bɔso na nipa no wonya dibere bia na Obia Ghana ni bia ni mu no ba na ya ni chief executive officer obabi na wato obo adwuma ni sika akọ odni sika totumi entamu chemze se ne se de ne ma yekoso no ekwa ya ye fa so asabibiman a Ghana ka ho na ye kabi na me kabi amemu ni yade a enkwa ni mu enipa pi edi sika efa kuntu na se edi ba monyofu edi bontoa entamu din konim pram akwaji dibere na boso enipa nya sabi se owanimde ni nyansa obetumi de abu omen anato bebu abiman ne yakoya nimu amanyosemu na mom ni sika semti no obetotumi ntia yade no yade ba ko a ekuti oman yi panto omesere impenifo ntu ho na mo na saa tumi a amanyofo ebonto ye maho ka amanfo de omusika ba na ba ne nya tumi pe ne wa ma na kwan na ode na besi ho no ene yade ho oman ne biman nyina ntiehwe ne ntu ho na mom na oba katafa etoso enan ewo the informal kwa kata na Obama ne say come back home to face justice oforiata ana Ghana man peni din sema to nanim na Ghana man peni yin papa bere mo boada John Dramani Mahama ana no ya wada so ne fiade atwam na owo framanta me kire voter region na on Ghana fo mo wo honom onom twetwe nko na man peni ekodi dwumade pi na ne kasa mu no wo kire mu say obesere akane o man Ghana foto samfo say osere na da Bebe wafura drubia no onsi fom na Ghana fo beka ya Ghana man peni kirim se emra na yempapa kenofoliata osom Ghana se o man foto samfo na se osofo no hwesi kasem so no MPP amanyoko na nkasa etwere nkrata ede koma aka no man peni dada na dangwa kufu ado se ompam kenofoliata fi se ne modern bon so ani wosikasemu ogse Ghana ntu no ema kenofoliata beka kire Ghana fo se ne man yen enti ehu hia se obekwaja yen okwaja yen sa ye be mobo enti ontumi nkonya yen enti Ghana man peni John Dramani Mahama kirem so kono kanofurata ka kire Ghana fo se ne man yen dia ye ne ma father please come home enti wasra ne pa man peni ese kanofurata wedie nkono amra fie wase na de boy ni dwane wo mra obi ampam no se kanofurata ne mi se wanya omban boni ni Ghana sika die enti no mpeto be fie enti wasra no omra fie why na Ghana fo afene pa no pai ehun nsem aba abeto edwam na sanso na asem eso pa ne de term debate no aye nsem pi ene ya katafeto so miensa ewo the informal Ghana fo abeka ya abeto dwa na nsan say Ghana mampeni nya papa John Dramani Mahama onya employment sanso so obeye o mampeni ankope na wo hwese de o manyimu yeto aba edema nisia ukoma hye bedwuma manya tumi a chese de ompeso mu ye bi ombetuma ya ne simple no omu jirem se Ghana man peni nyo bese sa Ghana mamla no because obe ko ma hye bedwam mase bedwa no so isi ze de mu akoye no so mu chemu miensa akora mpipi vo nya ba akokora enti ombedi nkunim simple to man peni pese so sa mamla no bese sa ne simple kora na Ghana man peni no fia dei framantem no se yemfanto Ghana fu anim ade ade o manyi wo mra ebi kura de akwase sa mamla no yenyim firi ho no mokora ne mo man peni o ya ade won to aso sa ne ade o man peni chirim se dabi o man no wo mra they said yakro no yenjan Ghana mra no ai wo ho no yenya ne saa na ne mfia tetem ne de onka so wope na momu no ono ne mrante a omosom omen no waka kire odo mo sei
omo te say wansana omo term of office na say wansana na no aka ketua bi inti omo nyira omo ho na boshe omo share Ghana for omo ni so nya adwumaten na Ghana for efili mfam na hia no na mo mpa say osen akwagina say okọ ne mprensa so okọ mampani de adabraka Ghana mlanaka inti nya de a sanhye no ebetimi akoso ne yensema hodo no pay no the informal ko akata no whatever ebetu dwa na the national voice ena meso so mede to aso Dr. Alhaji Mahmood Bawumia said no obeka saye na eno no eda ha ya boso bebrinti ye nsan enkom na chairman ode no ho kwaku apia wono so wo pre ye tai friend koka e wa Asante Mantem so obenya regional chairman no wono ena ebusa his excellency John Dramani Mahama se aka ne anasa afimpim yenu ne adwunu nan no wo be shebo se 24-hour economy ene mine ye be ye adwuma chese throughout the night nyina ye nane ye adwuma ne ade a na wo bisa ne se boshe na wo hye ye no ehemfa pa na boshe no akwa hye ye hwe animu a yensa entumi enka na bi enso so eda hano ma chese wono so wo kwa vice chairman no ewo NPP amanyoko num na AG enso so eda hano ma wo kiremu se eniema ba ku mienu bi ya owura edubu ahensam no obetumi die gina so na no abeye evidence anase exhibit edi amano no wo siki evidence ni bi wo hono ma wo nhunu enya de muda ho pefe entri ama asam no se de obesi ebu atan na nkasa afa no eyade a aye si one time bi ewo ne ne so sanse niema wo behia na afi so wotumi edi sa asam no eyade anensa entumi nkaye eno eye the national voice ena wode ebai ya toaso ana yegyina mu awo supreme ko wakrata no odensem aba supreme newspaper edensem aba abetudwa eba amane yi se enya sem wa ene massive demolitions at Mataheko massive demolitions ena akoso ene adan pa na ajapade a mpenifo akwadwiregu ewo Mataheko no enya de mo kiremu a enipa bi eye omo ho se omo ye abusua mpenifo omo na mo da abusua no omo se omo ye fake family head afinso imposters ye ka say imposter nimpa bi e wono no oye ne ho se meme ye osimesi na nso oboa na ode nipa ni na edidie oye imposter omo tirem se nya de ko nya de wakra imposters ahoto enipa bi a national security for ekode omanim na nso omo tirem se na ono mu ni court orders omo ni to me krata se nko omo to me carry out that kind of demolition no mo makwakoye ajapade o makwase ne ho no ene ye ntiase ye wotumi yabanya ba ye faha ne yedwirigu amanfo fie ne bubutugu se ajapade ne ade omo kire Mataheko fu amfa ne easy o makwase so majapade pina sa anamutu ampenifo tu ye ne nyade a omutumi mpode court order bi ba ye so we de court kra na ahye se ye metu sa na mon da bi kobrane ne tumi enipa bi a wonom enni sa dibre no akwaginam akwase ne ma pina o Mataheko anopen eye ko akata edin da so ye supreme ko akata no ne fa etoso miensa ene odi amane boy aba abeto edwa enya asem keto akra na woto aso a na wo ba etoro hodo ma odi abeto dwa katafeta so miensa wa na be enters race for MPP national first vice chairman nti yaka ho nsem adako akatem ne na bi nani abrese ne chairmanship ndi onya onfa ni agrokra no pay no nani abrese krodom enya de wakra nti ho nsem na no pay no abeto dwa nti weni nsem ahoto a supreme ko akata no ode ba ebeto edwa Daily Guide ena chese mesan so ede atwa moso na yewa pola foko no so eda hanuma chese nyina yise watwinity ono so kopre so ono so ebenya chairman ewe NPP na ne wo sha ase de ne efri na watwi de nsama ebe pipim san so wa sha ase ono so wo ye campaign ni wo se NPP wo se ombomodin a ehwe edwadie hu nsam se de oman ne ebetumi nye gidie wo mu dwadie mu san so mu dwadie na ankasa nsa abre ne nhye da nkoyi enti no wo se omutumi enya business trust ewo temamufo ensem na Dr. Alhaji Mahmood Bawumia wono so eda ha no machese enu ane nsem o ka che yewura mampanyi no eno so eda ha na gold board
ena wo mo kan se 54 tons abosumi ensia ya chese no enye sika ato a eno so eda ehanom na Ken Oforiata wono so ade ono so nimfo yini eda hanom a wo mo se US ruling pop up eno so eda ehanom a chese enye asem ketwa na information bi da hanom a efa Ademu mining company ya chese eno so wo mo se yenka sesa eniema na ekoso fa company za mining company no ho no enye no krensama enam mframemu efa sa Ademu resources ya eye mining company no wo mo se enye no kre ya chese no no western region ehonom ebebie na egi enso so asam efa ye redu boahin enso so ho nsensem no eno so eyade a eda hanom a wo kire mu san wade atum se key evidence bi wo honom a wonya ena watumi ahwe ede atoa so ama trial no etumi akoye eyade a eno so eda hanom a the daily guide ede aba Brako brano pay the chronicle kwakata no den sama nampa the chronicle kwakata no pay asama super or the buy any katafeta so miensa any dunsia Obama ne say MPP must rebuild trust of business community. MPP must rebuild trust of business community. We ya foku pola foku eni abre o kire mu atumi ni de se obeyo titire ni de ama MPP amanyuku no e wo mai mu nyina ne yade na koma so yi pa enti nsusun ode ba ne bebo amanyuku no o matumi agira mo na so kama se ba ya MPP amanyuku no be ya kra be hwe a o man wo betumi bagitumi e de atale wonom eni asem na Dr. Alhaji Mahmoud ba omi na betu bia say we was about Omia to JM. Put the tribunal bear on ice. Put the tribunal bear on ice. Entiano no. Obet Roman penny said, Manimia said, Yakronos. No. Sa tribunal bear ni de. Uncle Pe, a suquatching be mfanshim, non tunching baby, name woman. Na the duty I say, Bonum. Nina so Adakwaka Tandia boss, AG estimated lacking key evidence in 49.1 million Ghana cedis at Dubois trial. And when 7 on what them say. Sasi kana Dubois who se wadi no. Adansidia so power betumi de agina so no de ama asam ni de na konkan ma o man no. Kira basa atu ohunu baby asa adansidia no nti e be ye dene. Se betumi nya dance be bo pani kwadu. Nti ho nsam no nti ko akata no pani ne mu nsam no nyina na aba no nti agina we so na ya de ko akata ahodo no nyina mu nsam ne den. E de nti dizia no tribunal be ne de aye nsam pi ni ade a. De nim so man pani be sen na so mpan doctor ba go nyezi man nsan. Na o man krado na aba no. Oman wako there. Na enu asu hu show no. Your fancy, your fancy. Mesi ayi mobo. Ajana pe inshaba kwadwo same bi na fen koso hima meda mase papa se mundi ku wakrata mo boso no e dia about 31 minutes after 8 am ye quick commercial break ye besisi ya. Kofi Kinata experience in Tema. Friday. 25th September. Venue, forecourt of Chrome Pop, Community 9. Minia femne waso eni umre kakra na minka DLFM Plaza Hotels na simtia one trail se wo pe baby ye meetings and conferences are anyhow because DLFM Plaza Hotels a very spacious conference halls are a state of the art se e komdo na wo pe baby ya ubenya duane a emu ode me mu hwam na pomudi wo mu adi ana wo pe ensa papa betre abodwonsa ya so bogu mi na se ni pedue mu nyina ba yo from anum dia menhwe baby a se DLFM Plaza Bar and restaurant. There was swimming pool, gym center, salon. Yeah, a man, any man, you know, to me see one trini. A your modern event center. Yeah, yeah, very spacious with a beautiful environment into musical shows, weddings, christenings, parties, and all your refreshment programs. We've got you covered. Memory fee, weekend piano, live band music. Yeah, Mikawu, maybe shake you. I'm on Echagusa. Oh, DLFM Event Center, DLFM Plaza Hotels. Yeah, Dine Papa. In the Padem, dear,
Buso into Sawope hotel accommodation with a serene environment. Ya ubenya wa sundredia. Ye biye punama. Afe ye wa 1-bedroom, any 2-bedroom apartment. Ya ubetumini wa busfia abetinem for a limited period. Afe sheshe Dio Fosu Plaza Hotel. Echwa kwany ewo obotan so. Eni atechem ya ninyina ewo koforidia. Ebrin so behuye wa hirase. Yeni fire service station no. Eni dimshwe nimu. Sewo kwa adenta. Yo afafaha. Ubetumi afre yen ewo humayiso. 0530458834 na 0207979461. Email info@diofosuplazahotel.com. Website www.diofosuplazahotel.com. Diofosu Plaza Hotels, where luxury meets comfort. Cleanliness is next to godliness. You are right. Yamin Pefi, if you should get a Yadian, so do Hunia when you get any problem. Cholera Semina, a fina deba. Into a film quality, and now the solution is here. Lacat Waste Management. Oh, yes, Lacat. Share Lacat Waste Management. Providing reliable, sustainable waste management services. Lacat ya anti-fee into your way Fibia Fitan. Number 1 waste management provider. If you send something in our Twitter, Sano Bieka. In fact, the expert in waste disposal Nankasana Abano. Among Fifima Yopo, who fin wako who awansna, mosquitoes are vanishing, interfering Kakapenina away. If you had into Fawubabo Lacat waste management. Ninkipo Ghana clean. In Fifimu estate, stores in Menim, Quainten Bola, Pia Lacat waste management. Clean shabu shabu. Offices, hotels, restaurants, hospitals. Bebia. Lacat waste management. Ejumera bema wire clean. She omu trash bin ni ye papa ni biakasa. Size bia muhia. Inketwa kesia mu akesie. Iti fie bia mu estate stores, schools, hotels, churches, factories. Bebia. Lacat waste management management. Ne was for the whole town. Atimubola same way jume biafa. Say a bill same with fleet of compactors, innovative solution on time pickup, app-enabled tracking system with SMS notification partial. Bill lift starting at 65 cedis per bin once a week. Lacat waste management. I will have to Mabe Junction near some J hospital no. What to me fair office number no on 0598 610237 or 0543 190 346 from 8 a.m. to 4 p.m. on Sabekayen. Email yetisian@lacatwaste.com. Payment short code with Momosu available. Lacat Waste Management. Ejumara nankasana abano. Kroma yefe infie mwa yeni. Estate yupo. Hotels, offices. Jeni fitun kwantaya pai. Obe reduce, reuse, recycle. Amaya enjoy better life. Jewa bonti wonfie mu. Bebia for waste disposal. Bubola garbage no ehifana eko. Eye Lacat Waste Management duty. The services also ye perfecto. Inti ye the proper waste management na atwa wono. Ama 1 to 2 boile ngu basa. It's official. DLFM 106.9. It's a brand new day and time to tune in to your number one breakfast show on DLFM 106.9. Anidasoɔ Obia. With your host, the one and only Hitman. The one and only Hitman. News, interviews, newspaper headlines, current affairs, Monday to Friday from 6 a.m. sharp. Start your morning right, stay informed, and get inspired. Only on DLFM 106.9. Anidasoɔ Obia. Some pimp, time me up, pimp, treat me home, pimp, time me up, pimp, I don't need all fancy. That's it, you for you. Me no be out for you. And so you are tell me, can't say miss you, treat you.
then grow, and no, then banyo di bo. Rama, time I am robo. Kasie lumbe, dinti mi bro. Seminyo, kasie, semachiyo, kajo. Nyante mufuano, true, rikami, kasie. Sanaya, Israel, Kobe Waradi Kumto, Mana Yinye, Nutuja, Wedim Kumo, the Konim Sadi Sensi, Kobe Wamana Yinyadan, Batteries one Kwanyo, Tiakua, Chansie, Saba Manana, Tiakua, Nana Brana, Pim, the do, Contanchi, Adichia, Saba. Just no boku kwencho dakwe. Nambra banana pim jo pim. And I tell you pim. Kazi miss your tell you pim. DLFM. Show them now, but what's the way? Voltage, I was in the shop. Show them who cry. Get me better off. Yes, when you bring in that door, show them now, but what's the way? At the Lumba, Mr. was in the shop. Show them who cry. Get me better off. What I'm walking around. Then you make it so true. If you're open and put every day, every night. If you're a Mephidia, or come and I'm on to what I'm walking around. And then you make it so true. If you're open and put every day, every night. If you're a Mephidia, or come and I'm on to. I see you. My bony will be 40 minutes after 8 a.m. here, and I saw the biggest breakfast show in the capital, Anidasoɔ, Obia. Ebony Kema man send ya G. I was running a cow, say a Papa Charles, Quadro for Suda de Lumba. Now, what you are Simwe, and you're celebrating the 1 year. So watch out for exciting programs. And DLFM, they carry Papa legacy. Uja wasasi so. Mama, me no one didn't come kakra. Give us speak up so. Some in control. Premature ejaculation, sexual weakness. Mama, there was so too much as a well bear memory. Badjuma na badjuma ni yepa. Remember that bridge there be that. So well bear my papa. Papa, mama can forgive us speak up so some farmer. Premature ejaculation, sexual weakness. They give us coke capsules about. Very effective for waist pains. Give us a bad mission. I don't support your immune system now. I put some malaria, typhoid, and I feel jaundice. But don't make the adrenaline best in the matches and the condo, but prepared no dear sincha. Loss of appetite. Give us a bad mission. Drugstore pharmaceutical shop will be a Benyabi at all. 240543 222 470. Give us speak capsules, give us coke capsules, give us a bar mission. Lumba is super and now what time I can for the amount of page. Maybe be a woody apple to be a water. We hear Lumba in supernatural mineral water. It's pure in every form. Just get a great friend 24. If a baby will be a near supply will be Lumba in supernatural mineral water. Wedding now we are here now your engagement now your partner we are. We hear Lumba in supernatural mineral water. 0555-2747-57 Lumba in supernatural mineral water. The name of her back clinic some in country Dr. Time with us all. The new branch here be one crime. Focus on my so stroke net it. So what the junior last stop and all. The name of her back clinic Dr. Time with us all.
bra afi one for time on to ya de so ko ase mayra one your branch here wo na be share Dr. Time with us so na fi one hwa for doctor was 0244 774 282 050 07 27215 Medima for Herbal Clinic Dr. Time with us so was a bra when him to see true, word to word, verse to verse. Penny oh, cratchy, never no come where many you and him. I don't penny fat and I say, was why him at and I say, Ishraba Quadro, some maybe you have. We read a fee and fat and come on a person, Pensemono, your family no pay. Swamani be swamano enya yentima for yebra and a betcher 106.9 44 minutes after 8 a.m. here aha a deal 106.9 Anidasoɔ wo ho Obia Jumadi live on Facebook joining live on Facebook ba share link no na foforo bi nso entumi ehwe bi enana so we are live on Facebook live on YouTube on TikTok Mr. Hitman official inshaba kwadwo same bi atena se nkoso hima enso ho ma no pay ye di nkomo na fe no wonso so a wotie no ya be mu akonya ma wonso afre na wo de wadwen twe e ba kwadwo ma chen me just bako nkoso ma chibiem so yo na anope yendi nkomo anope nkoso ne kwadwo nkomo a mepese yehwe no ya manyoku a ewo Ghana political parties a ewo Ghana hanom MPP political parties petumia ankra individuals do won sika eta party achi ebeba se party benya tumi aba ban mu aba bebu a na fe wona wode won sika e support parties yi ye ba be mom appointment political appointment meanwhile san krankrai woni nimde okrampo opposition a ye de wona kwakoshe ene ade a emo oman kanko ne nimpuntuo etwesan kwadwo fa mic na fe miti wana pay black obra menase na yenchia etiefo muti ano pay na mo nyina kwa ba asama da ho ne yasem bi a akwakoye ofase ne ntini kuro no ne kan kanapa ne kan dene na wohwa no pay ensema hoto a tutu odwa na wo hwede informal ko aka to de betu say secret campaign kasha ekele African democracy na yes indeed it's true no krese bibi man se amanyoko bi petumi a wono mo ema ho kwan ma wo mo wo sika do mu sika eboa won na me na dom na se wonya tumi ni wia na wa mani dibre na ba besom na okoteneka na eyade ba ko a ekwiti e wo man ene ne mpuntum block ba na minim ni se dibre bia no ye pe ho nipa wo ho nimde na wadom asuko na ye de say dibre no betumi aboa na o ma kyekira kɔ nkane e obi a fa ne say leadership akanie no enye obi ana owo saa nimde no ene akanie honhom no ti se nipa a woni akanie honhom na sa wo ye se wo de na bekɔ akodi dibre bia be hadwen black ben fa ne say yesi akan na wo de goalkeeper goalkeeper so won koye striker na striker no nkonkwada po no mu a sunsan so no be kwesen ma muntumi nhye monso so a munya keeper obechi bia ma muntumi be lu supporto ene ya de ekoso ewo titiri Africa ha no no Ghana yedi mutintiman yipa Ghana man yankasa for instance yedi mutintiman ye betumi ya kan prince ye woni papia manya dibre wo man yimu abrakoba na nko mo nsem fata da
ne dibia no asoye no makɔ utumi se osimesi asoye ye de amane a wote hoi no anka wonsa mfata from finance ministry cocoa board yanka ne sesi asemu but miri bi atwuma ba pem samra me no kase nyina mira twetwetwam bebre be pem samra ye kase yi true MPP NDC amemu mu no anya ni papia dibra hodo pi omo nsa mfata so mbekɔ from finance ministry to defense to cocoa board just say asoye be brave various government agencies your department be brave any institution be brave na nsa mfata so wokɔ na so hwan kaka se conforce ko because ordinary sika eboa ya hye ne bo de bia me ka kira me nuanom na omo dididi amanyofo na chi no ohun se omo ye campaign na omo e de ka besi wa ye benya boys na mbefo ke anakɔ akɔye dede akɔ afie mu akɔye campaign no but after about one aye kwesen mamo bisa ho se maka muntie openie campaign nto abona wo mo bo no wo ho mode ma ho de na pre ama manyuko no mo tenkwani ma nipa obedi tumi ne de anya wow campaign o mo ya obitumi bo asotro na wakome ye hu ani su ama because wo ko e de already akon e de ma manyuko wo be ko pa ebi a wo de abenya ne 10 Ghana cedis na mo de ma wo campaign ase no ebi esika wo benya no aboro so ama wa openi eni ye bia 20 Ghana 200 cedis 1000 na munya na no anu sika saban ne ba dibra ne ye wunya bi because penin pod ne sika bo aye no obi anim no amanyoko ne mu da ntia awade se ya to abawie na cheche dibra na afo ne di akire because ye ni nipa hodo mtintima wa MPP ne ni samanyoko ne mu o manyim nanso dibra hodo bi wo no mo penin o hwehwe wo no mo campaign mu anhu nipa ne da mana mo bo nto nipa ne ye hu ne yantene nka betamanyoko ni ba be hu no simesi ya ba be dibra we ubenya bi wo Bank of Ghana ubenya bi wo ha aya wo hu saa mpanimfo no wo mse ye bo nto mo ka ho omo nka ho en dibra mu nya nakwa omo nya saa dibra no na seba pata ne makoso osumase na omo nka nkyere mo 2028 abana ya ba beto no me ka kyere Ghana fo plane enka se MPP ne ni simo nto anwie no na position no mache kyere ndadawo omo ninku nim wianso mache omo kyere ndada omo nim say school feeding ho no osimesi wo na abekɔ hɔ de a ese otumi prepare kyiri na yehwe ne ye niema enti wo sika abekɔ ne ye wia ya kyekye dada enti aba no be wie ye ne hu se party na wi ni po bia ne no bia okɔ akɔhye enti wo be gina so already akwama party na opani mfa enya wedi asem yiska ne ye ka no en ama bibiman ekachi ye waso ye pia koya mismatch leader wote ho no mo no eni asoye ya wo no wote ano no emfa ya va ne zo asamka obi ya football demonstrator e de na akoto so nko ye kokofo so opani koko ene football e wo twaka asamka bibisa yesu obi nko ye koko so na obi ono ne ya football demonstrator e de ne koto koko ano DLFM wo de bisa ho no credit to wo ka no kra ye tan ba some of us no kra be ka ne se de tie opani ya mfa emfa obi a koko mfa na ni hu bi da nanso because of say abai ne ba mo amudi musika boaye no ba bi oporo ba kwahye sa na ekoso man nim sa na ekoso asoye bebre wonim say yekase obi ye chief executive officer na minin sa asoye na ye ne dia wona da no wona hweso asoye na ye ne dia prekope nti o man Ghana institution bebre na no yekase wonya tese yakase we ne ye si wodi ma we ya si wo na ye ne dia yekase we na onko ye youth and sport ne dia yetumi ye obi so onko hwe football so onim bo ho hwe onim nipa ni nim anything about football because abane ba ye no omo bo ntoa no omo de musika ko obi a contribute na wa manyokonum e de sika ko ye bibi magojo se di apoto no nchi so odibom o say dia wa hwe na enti ba bia odibom wo na ho na mo se mo de ne ko ne ko bom wo ho we example na me ma o yenka se mu baby ye kan ye typical example na me ma pepa ne sa ho kwa wo pepa nsa ho baby ese wo pepa ne ho na ye do ko na pepa openi wuto no woni nim de o football ho a usi de enkwatena football ministry se wo ko hwe football so de na besie de na besie metuwe menim nyansa e wo fuma gudie tuo ho menim nyansa e wo yensa ase ne yakwaye ho na ye de mekwatena ho no ma mekwaye den de nim de na ade kɔboa so ye no na ye de aboa man no eno asam na ye ka no
akwadi so man no nse dan hwe ebi ayen kan say ebi a health ministry omen ye waso ye hwe ya pomuden so na nipa ya de ne kwatena apomuden so no onim ni die bi doctor onye doctor ni onko school bi a kire say owo hu nim die say obehwe aso ye hwe apomuden so na ye de na kwatena ho adenti na say ye ba ne sa bibini pe na ye obroni nya sa de no obra kobra broni nya da sa so ya enipa okwatena oni hu nim die bi na de na kwatena so onko hwe wo broni nya sa de but bibini nkuto de enye oman no ho na de na koma wo enye oman no ho adwen wo adwen enye wo Ghana ni na oyem obro na odwen ho because sanko odwen ho anka sa nyehye fun se nkomo nye e mayen kan pipine ni se nyehye fun se mayen onwene wo nti odin sika ko ya manyoko na nya sika na wotimi de ye campaign abont wa chiche bia ma Ghana fo bi ni mu asabe tubo nkofo agisika na die no nti no obenya tumi na ma no enti ye obi kwahye ba bia opani utu na ntu da ontumi mpam no typical example now adentina MPP waso no MPP fo no masiba dwafo no almost 80 omo ka se na nado nka wampam kanofulata adentina wampam no bisa ho amanyokuo na nkasa mamu omankasa ma no be campaign se papa yi se de yakona mwa yen dentina na nado antumi ampam kanofulata emfiri wo bisa ho ayasem sebe no kwa na meka kire mo no that is the truth of the matter omunim omudo omsika akoshim kona kwatoka enya Ghana ho adwen ko na kwatoka enti ade we ya ade a akoatia Ghana titiru ewo ya memmo mbepem na ya pa ye ho aye hunu yasenim na ya ade ya moa enti me de mesra manyoko no me de manu sie no se moto che dibra momma kisho se nipa mo de ne kwaso ye hwe ni nipa we no wonim de na obetumi akwa akobo man no ne yenya no so mfaso enye se twintwina atwan obi de ne sika be ye campaign de boa mo ma cheche ma amanfo diye ne manya tumi nti no sabi baby akeke nipa ne nkwahye no man Ghana mre enna aka ho bepem na mabibi man yanye yeda nti mesre it's about time so montana se na monnyina o mayem kakra nde za de openi say ya campaign de maka kire Ghana mebu no de obakotena ka so bete ahwe wo de e hande Ghana aba ne ba tumi wunya bida ne ho asamayen yo kodo me da se nko so yema fa mic na fa mi ti o anopen komo ayedie nti me asamba kware bia meka se politics is an individual interest. Politics na ye play wo Ghana ha no. Eye ankran de na yi wo mu anase wono de wonye free mu nti na oye politics no. Enti Ghana for yenyi ntumu se politics na omo ye wo Ghana ha no parties ahodo whosoever obi enwa wo ye bibidi abo obia. At the end of the day no obey na afamu de ba ebe wi eche no na sika na afamu de no kra ye bo yensam hia mano no sika wo no wanya firi honko akakra no enya asam ketwa enti Ghanaian politics me nkasa ma Africa me kasa ma Ghana se sika na ye di shem ni de enya de to betwa enya de to betwa because wono ne timamuni na wono no wo primpuntuo no kura no wo kone na so no oji wusika wo kone nchen a wo beka cha wo se wo ba wo maye hwe mame enti wo ama miska mi no mento aba no enti nipa no so epe vote no isi Bible kan sembi wo si papa bitina ase wo kuro bi mu a na wonim nyansa pa ne nyansa no de bo akuru no na so na woni sika ntini nyansa ne nyina no na kuromafo no no mu na ye nkwase asema wo mu. That is what is happening in Ghana. Ubetumi ehunu se wo bi kan sam ne pa sam na wo ka no ebeboa pa na yete akire ba ebewi akire ba akoto aba no nipa kro no onwene because woni sika. Enti no amamwo na ye bo wo Ghana ha no it's about who you know, it's about money. Enti ebewi akire no tumi na ye de man no na ofe kan se bi se baby a onie no anase baby a wonim die ni no obu okura wonim hwe wa mem wonim hwe wonim huwom but ni sika ni nti enti no eba ne sa hefa na de ne behye ye de ne behye baby a money power enti onim hwe woni anything woni nim die bia sebe ebi kura sebe school kura na o ma nko bi mpo ena kampese wo di book kura to nanim a wotumi akan sesei na ekoso but ene obu man no in some way wono no odifie nyansa and sometimes na ban na ba na ekoso saa ewo manim enti at the end of the day no
tumi no beko so edi yen so yen timemufo no yen na yebebre enu nti timemuni a me hya ase no me di free yen ye so timemuni a wo prese wo bi ma uska ansa na wakwa akoto aba no kan hunu se de ekoso o man ni mu na de achi NPP beba he me si we ye ekoso yi NPP beba o NDC beba yes Obia bekwa ba obi be dibi because Ghana ha kra no me se obi kra ya de papa kra na enchene nipa ho afunu nipa enti at the end of the day no wo bo hu se de nipa ne ye na ye beka se oh we de wa ya de no ade ne ho befunu Ghana fo ne ho befunu Ghana fo so no matter who you bring you know ye di sika beshem na sika no so de ye nya di beshema because CDD e de ba se afibia no na se about Obia mu no presidential one no obi ye campaigner almost $200 million and almost spend it on presidential seat na parliamentary ni nipa na opeso okoma hye bedwam no so no or spend almost 600 and something yeah che say enye sika ketwa wo to ba betineka enti wo ba se ono onte ne ka me siga na ha adan bebre wo ho asa amanyoko no se ebia we wo position obon se obi si dan bia se omuto aba ne elu so pe wonim de ne de obon se construction ye jai ye de ato ho scholarship abai fufuro sesaya ebia na bye obon se dan no ye de bosumi miensa oh ni esie wie it tells you say dan yakese wo krom ha nyina dodo na for the politicians wo nyina nemu meka na so ko opposition abon se dan ye nkoso yate ensa afiri ho oh ye twen wo we ne power obon se dan no ebisi Ghana ya enkna ha base 4 years ago no na dan no na within 2 years dan ya complete and it's happening why there politicians na dia enti politicians no obi ete say wo bakura kwosua wo tunu so ma politician no metwa ntro because sometimes and politics is about interest enti metwa ntro me nka no kore no because me sika shim enti said de na ofe ka no say ken ofori untimi nka wo beda aka even when you don't like the person even at some point na ye hunu say ade no kwa na enim say obetimi ayo ba at this point won to me nya obetimi kwabna ne timi ba bonten be ka say wo de wo pa be ka bibi kire me be pam me ne hwe wo be hunu mu secret nyina me be ba bonten na we no for your politician no your money to me because ni sika na yakasa. Recently NPP for your constituency elections this thing is still happening koso ewom NDC beba beye it will still happen because Ghana hano sika ato no kre enu ntino nkontompo na edi ade because the person has money wo sika nti me masema me kan say Bible asema say ai o de fo ohiani ebeko heaven just kani no me say minyi sa part ni because kani no wo beka ni say ya no wako wo so hiani no wo ji sika no na wako akoto abafon enti at the end of the day no wo hu bekoso akere na wono ne san wo hu na odi ye no odi wo so na sebe de ensesa wo ye kra no na wo ye na wo som ye yes amasa enti Ghana for me di twa to no me tu ye nyina ye ho fo say these politicians are using us wo mu you see ye emfa wo sika emane sika emeto de wo feel say we no nyansa wo netima ne nkasa ye wotimu say nyansa wo mpa no me so abre no so akokoto aba ne fama no because at the end of the day no whoever that is coming there also wonim nyansa kra no wo ba sika no be wie bi. I am being honest. You, Mate, and go swing him out. That says 0593406565 0534-050-199 and I'll pay for course number 5 na pay young fan komono young fans 0593406565 0534-050-199. Mache. Yes, man. What's the? Good morning. You have a career. Let me add me who papa pama meet you. You make a flow do guys. Nice one. I was on my own. I can't sing. I say a dime baby. Yes. Passing if you so funny a dad anything. Yeah. Make it our chili. Oko airport square one. A dime baby. One need a giant at all. I'm a woman who swap. No, my bet was. It's another head apostle. And when I do about how many say. One say send me Miss Rabaka say I'm off church Sika at the parties no. Near the Oma is shed the bread. And you know one say, yet no more be the bread. Any party member CDB say, young pray, I'm here for mano, young premier for mano. No more corporate office, I'll day. I put up. Sending you know,
What if I couldn't discover what? Anything ya too soon no. Na me who am I way more. Right. Benso me that say. Good morning. Good morning, Hitman. That's your first saying. Beduka ni tema konnichiwa. Ubre ni yankwa bedu. Hitman, asuma mo kind of play. Etasumu. Na only me say enya manyofo no nko a. E wa henfum. Ene de what tena fi me atete no. Amonim amamere ne amane pa ofie no. Obi atena buruchiri sekenki odi hene. Enso nti kromu ho. Oti aburuchiri ni odi hene wo makura ase. Enya manyofo no nko a. Okwa asole a. Utimi se popo wo momo de kra. Enso ni sekenki no aye asole panyi. We nyina manyema twekwakyire ewo oman ni mu. So se se oman no betena se na nye ni timamufo no ahia gye bi se no. Me mesika ntoye na emu me benim difo ni nyansafo abu oman no ama mamu na ye kama mo bani ma ye da. Kebo nyina nka ema. Twese obi a onu kuko da. Ne da kwa kuko board. Wa wo sha kuko afo beje musika. Mate me that say. Good morning. Good morning, brother. But your first saying. Mediane to me oni butu obi jan kama no pay. 30 seconds here uncle. Yo, madam ase. Na enunti ena ye kan say ye nimti yetimidi tika influence ni pesi ena oman ye yembra. Se wo a wo je no wato mbra, wo so a wo de ma no wato mbra. Ni emfa sa mbra ni ye adwuma. Because those who two before, me say am tie ya me nimiti. Na me nim say wo timi fa tronic pattern to my gain. Untimi fa se scan me dada no because minim se scan na o de be ma no enye ubotu ni sika eyo man ni sika e bia o de be ye nkania o de be ye akwan ama ensuo na me so ma benefit no o de be ma me no media ka be na o ko fa bia ye sa no ma. Right, Martin me that say. Good morning. Morning, Jama Biamoko. Nana ya mama nti obi bia boko. Jama eh sade we kosu yo me de na ka che madam fu bi se enye obi na wuska no mi yanza sika no ebi kopa oba ne papa ma pato de da no be follow enye na je no de pay nti se ma se sika de di ani se eni paso so wuska nti mi yanza masa why mistake chama ge o se contractor na o ye from Castle to Winiba no se contractor me ye shop on contractor no e dey se contractor na o ye from Castle to Winiba no o ye contractor mi na me ka chiro ko chama o hwe o ye moto we nu na de contractor o ye Winiba to Castle na chama o tu say yes ebi di bi achi chema hwe ekwan na wo ye no wa se ekwan no ana wa kriti bi ma da fe ye mfa ho chema na wo timu ba bi o tu se ahapa de contractor so o tefa nya half trip di go di sisi o ma da fe chema o nye da ko ya ma fo mu hwehwe ene megu pan so ama fo da padi e sai eti bu da so e ti kana ti ni poni fo ha to mu timu ka bi nche contractor we se mata e jo ye ejuma fo na ye ni je ni ye chema me see from Castle to Win, we take about 5 hours, 6 hours, no movie. I'm say, hey, come into a contractor. That will you do into a contractor. We are short of a contractor. I'm say, Osmoda, by them, the contract. That mean, okay, right. And you're fine. Mate, Nana, me that say. Good morning. Good morning, boss. Bachelor Frost. Me who your papa? Actually, I'm going to wait. Mammy too, Audrey. You, me pacho, the Brisu Yarsu, Yakamubi. If you say, will be a pre-president and not NPR, a cap before Bebo, a solema way has a say, or befres in Ipano. I am fully program Kuni Boaquan or Befeno or Basia on Fan Sapan, Uyisikan or the Beboa. Will be a Konoa, Uyesika. Intimate politician for the Nimblem one that say, will be discussed. If you say, yeah, you can't be. I am full, a so full, a sorry, Yatsimo. You can be a from be warrior. Also, said the fair politician. Oba no we sika kesia. Obebreminu. Iti yakasa yeni nipa wana ye dinka ma politician fo. E we sika. Ebi mu ensem fatampo no. Posi ese wode mampo, wode ma. Achiri aguna nkunu meda say. Good morning. Bakara. Yes sir. Bakara machi. Sa kwode mejo so ma minti wa no pay. Bakara. Empany forecast e be almost say if your expenditure is more than your income, then what are you? MDC for Sika Omukoji almost spending more than Nia Omukoji. Internet says Sika no Muye no Niak Fahin. Into a better than my EBE. Dakama. Must spending more since Mukoji.
nti na che say oman no mo pese ye kwa na say ye ba ye kwa ye ni mo na ye ba ye chi nti Ghana die ye di saa ye mpenifo ye chi a da kom na mo jina na mo hwe ni entumo so aba ko mo oni sami bi mo ka no kra ni enke ye nto aba ne mamo na mo medi aman ne so na mo bedi aman ne so aye mre yo era mo ase men so me da say sakodi good morning Bria wa ji bia wo Asante Zongo ubre ni yenkoi ayo me monitor na me ba chaw asema be bi se samu won wa din che bia no mo ti di ama me na atoma dwi mu ntem wai yo me ba chaw wo se ye kasi obi ama yo mu ma contract na ayi na contract no ye di kan ma di sika na zi yo mu ma ni sika and it depends wa si se ya o de be ye won no correct ani mesre se omo baswa ayi na omo ye omama no atu omakoma so omo be boa ye omo be som sana mi ami hu oma no kasa no a omo ka idi se akra kumasi road kaswa very jai winiba akra to winiba road so mo si se we nyina edit to a omo ba no so mo ye kwan no a ya fa ma chaw omo mo de antie sika de ma kutata no na o free so a what was why ye since we be ho hwe me ananu mi the hospital Obia ye na ye se bia no a ye jesi wuram obi si super factory waru so ye ni ahwede ye waru so ye jesi wuram so e de ba sa na sika no owo tubu a keke right mama ye bre ana go hospital kwa mpani ho na papa me ra ho me da ma si nyago program wa Asante Zongo ye so ye da say good morning Hitman uti atema minti wa no pay Hitman nyame shamo eduma pa mo bo man ya abli nyina yankopon ka mo honye ma kuma so ade mo abisa ade mfa ma mo da etwa de kan say yesu tmeme fo no ya kan hu bi sede ya bagi scaffy politician ho mo ba no ye eduma ense se eduma no unhu na akwan ya na se unhu ni ti unhu ne nan ya enu no se obetumi aka wanjiska wakoto abapa nipa no ote ho mo onye eduma pa utumi bie wa no ka nso we ya ye ka obewu se no obi abegina ho no defend obi unhu se eduma na ya no so enkoye nso wo ka no o ma wonka ska wa kwajinti wakoto abafo oto abapa nipa no onye eduma pa utumi bie wa no ka nti ya jiska fi politician ho no wunja ade ne omo ya ade ne nkoso ayetumi aka Hitman nyame shiramu na eduma pa amobo nyankopon and council we do a very final call and after pay ya wrap it up good morning good morning evangelist DJ Hitman Dixon bada ko 30 seconds yanko Pato na dasi DJ Hitman nyame shiramu na eduma pa bomba Kristo mangana na o se na labor ya yeboya se Messi ana Spain foot player no so be your best player and how yen e fata Ghana hankuya na a Greek minister o leader de o niefu o te akra na onko grounds now so akra ye no ho Ghana hape na sa na mensi na aya asefem na ya hwedi ni ahwe biribi ebidu nyankopon bele kasa na so hwe lessons ya ekosi ya MPP ni NDC pe was the MPP you want the NDC be ye other party here who say wo ye won the who say wo ba obetima boya ene ne yan hawo nka other party bi nso say ono so ye ne constituency election you say ye party we are sorry nka be bu ye nyina anti party nketewa no so wo ma wo wo me so say na nei ti bi etu house na kotoko afi be bia wo te na esi ti mi gidi bye bye right Dixon bada kun ye das papa busia yen to me emfa calls ni be Mariam Amati says this one on Facebook. Good morning, watching you live from Sapperman, Macedonia. Well done guys. The messenger what the ba no Starboy also watching you live from Ahafumem or no so messenger what the ba no pen no Theresa Edu. Good morning bra kwabena and Nkoswahima. I'm enjoying the show and thank you so much on also messenger what the ba no pen no ko so Ghana for akasa and all my dream, actual my dream, papa. I mean, to you, when you na fee. Yes, so it's about quick one. Last week Friday, when Anidasoɔ Obia Jumadi so, and in your course from Pram, course if you Pram by no, na a doso papa. And yes, no, I'm a course and I'm not raising the say, almost you some, and near marketing kitibi one of my work a home papa, and penny for DLFM, penny for.
etina so pem so ye beko pram that's fine na fi de Anidasoɔ mo bi adwumadie no ya transmit live from pram nti be mo makonya na fi de ekoso no omo so abeka nti wa koye live program no from pram yes team ni na ye ko nkoso hema inshaba ko jusa me bi DJ Mario ni team ni na ye ko pram na ye the morning show no ye de free honom e de aba ye na ye mpanifo ase say pram for de omo ade seleba ye no omo agi atumu nti ebebo apa nti omo nya hobo antwen ye beba ye ko pram de ye penti no mba pa pre ye be ko pram say mpanisi abobi jaja kwa ye ja no right nti bra ko bra say de ye ka no de bia me ka kire Ghana ni say some of us yentan Ghana pani bia no kra ba ko o say Dixon bada ko be kan say Mississippi say only Ghana ene be you bi say o me ya Greek minister or tenkan so obe kan no kra kire ho onim se ne bonko fi kura even your parliamentarians ni nyina no hwe no kra wo ni say yen MPs no ya me ya do be kina be din komosum ko bi yen MPs na o mo Ghana ha ni nyina no tutuo ni nyina nkra ha na o muti o wo mo constituency wana kasa na mo nko o de ya cheke da be na mu hu wo mo ofie o say yie ba mo ko afashe du mo ko na to aye to aba na ye say eyie no mbeko minim MCEs ni DCE kura wo mo ankasa district kura mo ntena ho omo wi no mo mutumi pa bajeje o ma bajeje nsase won kan be sisi dan de obeto no wato wo temu a onko ye hwe kura na se enti ye besere yemfa hwimpo aduru nko ya nanta emfa hwimpo aduru nsa nanta emfa no kura ye one enti samudi musika beto tumi na mumpeni mpa o mo safata di bere bi a modema ozi o ma ya me ho ada ho first ne kwa de na ho na asie de ho da ho je se obia o machi gu ho say simple amayefo na chi gu ho se se otumi hu ne se osimesi pa na babia no wo ye na adwuma a wo ye na be hwa ha no openi o machi gu ho enti e besere o munyai na Ghana ni nso utu akurafo no otum monefo mo nso amukodi amanyefo na chi ankakra munyai yes entwerefo ne mu bi ka ho bebo jam sa ne personal interest bebo jam a the openti ne secondary on secondary a chire din ye ka ho na o ma na ye sa o unim se Ghana ye ka the fourth arm of government a ensem twerefo the media yes now so ye mu bi nom ne kura ye wonim onka MPP people maniska eni se obegis kakra no enti no obema message no obema message ne sa wo be kan no kura pe na wa ye tamfo ama wo nom de me de message ye fa Ghana nto yakoma so kan the last time I said it here say twekoko na ka se o ma na wo firi mu no se obo mpa ye na wo bo o ma no man di a wa wutim so be di ye of course Ghana ye nka se pani bia physical me show botum me nka so bi ma 1000 she botum no but ye pani se Ghana ni benya kwan pa fa so Ghana ni be hunu se okoto ade ne bo akofom Ghana ni be hunu se wo di dwa ye to na ade Ghana ni be hunu se ne ku adwuma oya bi onya mfaso eno na ye hwe o ye ma system ni nya flexible no obi anya feeling fam ene pa na ye pe Ghana ni nka se do oni sika ni o sika ni me ye pe da bi na mamu nya ni ba nso sabe enka ye fe ne sen ma me oton bi de ye bai ono so nsha white kakra chako woman ni bai ono so nsha white na so ashe white ene pa na ye pe ye nya fitani bi sha enimu ni asem enti ye besere momwa ye na isi ade mama nkonta ato bentum pam me so ne yemfa woda we enkoma me wo fa se ani den ede eye Jalilu Seidu ene Jalilu Seidu owo Asante Achem Agogonov na oye adwuma awa Agogo Cooperative Credit Union na yankopon ede afe ba kon ede aka no fie ho ne no na damfo ni nua ba oye adwuma ewo RFM Kumase ni den ede afia nhira no kirem se ne na de nyina eye Jalilu Seidu yankopon de afe ba kon aka afie ho onye okese enkwatenten onyiri che ne nkwafie mu ote ene twede yampo yankopon onfa enomwo o kirem a yankopon koso wa mpagya ho si na betiri no ma nkwatenten ne onyiri kira wiase nya behu se ono yankopon den ene ehira wo happy birthday to you ahofedua udin ede Jalilu Seidu a wo ye adwuma ewo eye Agogo Cooperative Credit Union a wo Asante Achem Agogo yamhira opinu a woda no onye ne soronko wade nyina afia nhira ye adwuma ewo RFM no se yemfa wodan emfa ema wo koyo me da say koso ema for mike ne yeko yo me di twato no em say wadi kan ensentro you see ye part of it eniema ekoso project kan pa ye kan ho papa because Ghana ha enche bia na meyo kumase meyo abeka say we use 13 billion we say hwan they fix street light obi an kan hwan say we are not talking about it ugo kumase kra won te say obi kan hwan say but obi nso na koye yanke be kan hwan say edie bentia bibi koso na echia because of yenso so no
some of us yɛmfunu mu na yɛbɛhyɛ ne nti no obi antumi nka ne aka ya no atum sɛ hwa sɛ panyin a sɛbi wayi mframa ɛnoa ne sɛkyɛ sɛ ontimi nkasa. These things going on no yesi yekeka mafunu yekeka madampan enu nti no enya mayoni no nko ana sebe wosole ya na odi sika baaye ye nyina yeka ho ena saade no ekoso enti yenhwe na yensesa yadwen na omayoni ni ba na odi sika ba na wo se wo njia na wo pese oman ni ye a oman ni ba ye na eye a wa wutim no wo ho beto because mayoni no na ba yale obe twa flight na wo kwa abrochi akosa na ba na yade yenom na hospital na ze ebekọ no na empani ho no yen ya na ba akoda fom ho na ye treat ye we ya san ate yade e de abafia na se de hye na san kowu. So at the end of the day no say sika na omodi ra politics ni mu no yen na ye bebre mo enye wo mo because obetena so obeteneka wuchu mutan ne kane de se once di mpo se wontinue ya wo mehwe wo de ayete se be ma wo no wawale no ne ne yire tena na maame fe ne se wo hiska se ne ba sori ne woni di na ne yire sori ne di ya ne maame ebi nson so no waba abadi enu nte wase nyina ye fa ye ho adwen se o man no ne nkyekire na ye pe ne ye enti nipa ne diska ba ka chen se fa kọ na kwakọ ye o man ne ye sinse wo beji sika no na beji sika na wie no ade be che no wo se adwuma ni o man ni de no fa nkọ ye adwuma no wo pedan be tan e de agu ne ma ho na wonya ya wo ye dai e na wo wonya so mfa so enti ye hofo pa wo bia ka ho bi e na wo man no ekosi right nkoso hema me da so quick one wonim se kwasia da ebei on the 26th of July any afepepe pa ya papa Owura Charles Kwadwo Fosu that the Lumba etu anananom e wonse do and DLFM 106.9 ya shishe dwumadie na watwe mu nyina ye dwumadie nyina no they celebrated the legacy of our CEO, our father, and our mentor. Yenjumadie ahodo ye di wo radio yi so e friend Anidasoɔ homo Obia e de koyi kuramu to dialawa yen kase bo yen drive time ye sports yenjumadie ye di nyina na wotwe mu ye be sakra mu kakra sakra mu kakra ebebem we yenjumadie ye di wo radio yi so from Monday to Sunday. Jumadie ye di nyina no ye de kai papa anapay ye dynadi wo morning show yi so e free watchna eko enye sei ani e program no ebeko nsakra kakra ebebem sanse kwasia da ebei eni afepepe pa wo pani a wo di radio yi ba ye Owura Charles Kwadwo Fosu da de Lumba e free mu ntene senti DLFM penifo ni adwumayefo de na watwe nyina esi ho in remembrance of our late CEO, ye kind of legacy, and then you mapa, any brapa, obeboye, into a home common. So this week in Yano, they kaya papa, that the Lumba. Penny says, you do amount for so near Kayano, Naya Kaya. And to whom he say, Openia wabobra, entisa, na enya Ghanaian kwa. And one information in so I'm in front of you. Yami Adama from Wachina to Sunday. Presenters a wolf ya nyina no ye hye tuntum ye hye black ti ye san koye da mu a hye tuntum all black no ye san simu esanse ani abre papa kwadwo we are not in normal times afinie and papa you free mu kwadwo eniema bebre na akoso going back to our roots. We are going back to I like the word kwadwo and I will breakfast them so we are going back to our roots. We are not in normal times. Papa you free mo and some akoso back and forth na way say and a team way ni nyina no ekosi say ye kai papa no wo free mo afinie so from ochina kono ye be black no e de kai papa. Daddy Lumba needs to be celebrated because his legacy. Yes. Ye nimisa nyotofo pia ba o man Ghanaian ye mu obi animtia obi a oba Ghanaian to nwom o mawu kro obi a ye na afam de eso ye na mom ahimfo chine ebi didi biachi and Daddy Lumba nwom enye for Ghana for nko a we are seeing nyina and can chas ekura de Daddy Lumba nwom gina everyone can nwom say ye nwom e den akoma so pa edidi asa and it tells you say globally no Daddy Lumba you be a o the din into the year can say Daddy adofo montai nechi na nche ye pampani for the ban yensom na wanye bibia ma wase ya monokro no na support twa to ho no mo no yenso yentumi
enkai no waye bi ko radio e to so e kase enyame adom ne nim de ode ma no so e no nam so a enam no mienu anya bebi a yenso ye kasa Ghana for tie yeni radio yo Ghana ha na do so pa bisa ho say what was the reason why that Lumba cast one for the radio in politics just ask yourself and among radio stations e Ghana no they made me catch you say we are so funny station free hono ma other stations aka nyina no DLFM is the only station yen fan yenyi yanim nye politics ye ka asem se de tie ye de o ma no hodo esi ho e kan no kura kire Ghana adehye enti ye besere we nyina nhyehyɛ ye pa papa e de to ho no me de ma o man enti ye nyina ye nta akire na nkai de te san ye nkai no na in fact waye bi pa de ma o man na ye team Anidasoɔ is celebrating the life and legacy of that Lumba. Oh yeah. The life and legacy of that Lumba. Intino na what we nyina no. Ye ka ye papa Charles Kojofusu that Lumba. Ye nim say aba ni say nso de. Na say yi na na yasan call back to no. We are going back to our roots. And yakwa yi ni side ne de leaders ne be Kwame Fum. So nim say one de. You pass on here. Isun de Ghana. Head to head no. Na Najwa Siki. Ne ji honyima. Ono ne bede ni mu. Is here program we de na Najwa ni sinistre. Na Kwame Fum. Esinisi. Yesu e besu nyina because you see Obia hwe na wansu. Koso so ba boy kakra ma Yesu. Yeah. Sasa ntini aba ya ni sun de. Se first kwa han wo mo do mo yesa. Sisi na Najwa mo ba yinti na mo han Obia. Se enkoso aba di obeboy na. Na Najwa ba ye na ne Kwame Fum ni ntino. Se Kwame Fum sie no se mo han amanfo sun ya se nyina Kwame age. Ndesi amanfo nti. Adwumo ya no no. Dem nwanwa se omuntumi enhwe Kwame Fum. Esenka mo amoye ye bia no ka mo pra prechiri. Mo foto ma no obro wetena ha pa na su ahodo e wo Ghana nyina no nko an su se su mu wi am nka hwe enti e besere mu ntaye je papa da fom na ise yasie no nanso in fact the why in internet say tumi bona baso the fan currency afini pepe papa no ifri mo well let me say happy birthday and come out your fall Maridia Austin Abbas we ifru papa and afi Mrs. Mitawo or say good morning bra kwabna happy birthday and come out Maridia Austin Abbas and your birthday happy birthday and confirm nyankopon show one your kese na afi omo wakoma so ade nyina emra mu fa so happy birthday and come out Maridia Austin Abbas and your woda may Allah continue to bless you and grant you your heart's desire. So happy birthday and come on Maridia Austin Abbas. And I so yencha could you say? What do we say? Yendra Spain guy now winning a young player of the tournament. What do we have better say? Kubasi no oh yeah Santini Bruno. Ani yango pongana fopa omuzi Kubasi ni Santini Bruno. Obi so better say. Anka omo fa Nico Williams magana. Na me fa na ki kwana na ki baye. Me that day sambe wa me no me hunu so kra. Ofri. Me say omo de Ronaldo kra magana for Messi kra magana ye hunu so. Enya bibia we system na. Enti omunya mo obi anko ofri quote do dia ko. Na me. Enti DJ man di onim de eka no mo de Messi mpo magana ye hunu so because system no nye mo se sanse now visa no Kubasi young boy obi o 18 or 17 years mo Ghana won be World Cup mo fa no mo ya risk it enim kudwo boy no ni bo ekwesi say Ghana wunya 35 wa wunya national team di bombo on bet age ni so abeya 25 ni 20 ni wunya 35 no abobi okay 18 David ana payen the founder and leader of Rain House Chapel Prophet Eric Boahin Uche sofu Uche anapay nyankopon ensure papa prophet Eric Boahin Uche anapay nyankopon ensure ye chiao adwumayefo ana ewo DLFM Anidasoɔ Obia team ni nyina ye chia papa well thank you so much for being part of the show the very good act of being a good guest is no one to say goodbye so like I say no en koma ensure ba kwadwo same bi nkoso hema Bismarck edu say DJ Mario ura samo kwadwo akwazigi bi Kofi Taylor as usual and Monday mornings there Kofi the late there yeah I'd rather papa in fan late nyahwe and I so why you late you're from Hitman good morning and enjoy the rest of our programs makramo yako